Okay. Asem Mpe Nipa Jumadie ena waso eguso awutie no. Nonso abapa ho sima enwotwe ewo Sompa 93.1. Hey, kakra January no ye kro. Kakra January no ye ko. Bronya bosomi a edi kan ne da etoso edu emiensa enene 13th January 2023. Kakra ye ko said the date no AC Econo. Na January no ne munsam no so no ya na ano de ne January no echa papa ansana so na ne cha echa no se wamanfo kodi bronya no wieye no wa pra wa council mu nyina e de aye chelen omo de agi omo ani eno ti no ekokoba no se de wa account no se wa pra frim wo mobile wallet no wa pra frim na yensantu aka ahinani mu da ho nsuo no nko bi ngumu a wo de kuru akobomu a ubomu a ebokwa account wa prem na ukoyi sika free he enti se January no akatua maya na amanfo ni prunso hwe ba bia wo bia wo yabosom ya dwuma bia na ni prunso na eno enkyere se kodi hu awu ana akosho hu akofo kianeke bosome beso ti amanfo namu kakra kada chobe maso ene kan ye se nkwankwa no se bosome so a omunante enko omunante nka fom na ekoba ne se January bosome sonson ya bosa amanfo ginagina amanfo ginagina na omdo omun se egudade so na cheocho so bam wotumi se nibre yaba kabrani de nisika nyina wie yi nanso so kakra ye ko akoyanim amanyom akoyie hye ayasemu na eduru ba bi na se wudi bronya no na se wototo nyoma bi cha amanfo a ya na wanhwe ye wonwene nko se sika no besa hye eye dama kora besa eye daima besa ma ho akyerew meka obi dade ho se ye do Oforisuo be ba do keka hye wani prusuo wani aprusuo na makosam kese a me yire mfida na me koto aburu koma me nkokọ na me ho akere me kakra buru no mi ko free asante mampo asam na me kan yi na ma me no beda me ka 1 January abra me dakete so no obo prom asem we me yire mfida na afinfiti ase pa ben fie mi asem na me kan yi afinfiti ase 1 January ahomache na enhamesa una me say mama wadawro maka ma no bo no dumie nukura wi akura kamani beje wanti ase kura ya azemu omna zamwa ozo be ma January ni mo de o nyankonso ntam enam de awon se ensam wom the way January no sa kutawnsa no esan komodane de fa ho and asem kan ho asem kutawnsa no esan komodane de fa ho because you get America sa ye di bronya wi a ya na nipa wi afise wo je nani a ye di bronya wi akutua school fees ya na ebiti nipa hu sa de no ho no kura de mi yire fi ho hia Oforisuo enne me mpesa mebo school bi din this year ye di bronya wi school no nipa eyi wo mo enkora efri mo no nyasem keto mo ntimi na me na mpese mbusa se etisa suku ya yetum ade bia yetum etiga na ban onye hu bibi kakra private schools no obia timi de necessity ni busa me atum o abra every education officer wo mo mate hwe aban ni nkosa ho no me ya se enye morning show na me ye mesre ye anwa education minister ana omahina semakan okay hwe Oforisuo hwe enkola school ayate private school ayate na enkola hwe cars omotitim enkola ye tata wo mo so anopa kura enkola na tiasi fo mo no na mfifire ti obi na omra samwa asem we mre bi me de ye report
se ukọ broni kromu a se anopa nkoda ka ekoskua obi bie kwam nkoda na besene ko future leaders e ba besena ko Ghana nkoa na nkoda ekoskua omtimi di trafficking na nkoda fifi ti wo mo me say the way a wonam pa na du ba bia bus bia na si ba bia nipa no mo ana ho say obeti school wa koto sa bus na yede wa me aye na fetche no de sangola bi optimi say bus ni to apa sasa na nkoda tika mu nanso school fees ene no ma yetwa de bia yetwa awofo abe PTA meeting ene we yesi emfa say mira school bi kra se wono kra no otu ni nsuo school bi wo kro me wo so obetu ni nsuo eti wo no wato nsuo se wo kra na wo so wa bia nsuo wo fi a woni rises a nsuo no di bi sha ede oba bag im tise obeto sa nsuo ni bi ade ana ni bibi a teachers ni so amu e kira de wo government house schools no bebre ba no aye wa petofi bebre ba no ato biscuit ai bi di dwa mo ne kola ndi bebre ba no atoto no ma na o ton man kola no so fort Germany ni was so fort just ba force ss oba no eto etu ba ra no wo mo na wo mo tie ra ho no a wo mo ye nnuane ne ade no wo mo no wo mo nka teachers ni bebre etweman so especially man no because wo mo aye abele wash enso ye ko school ye church nkura ne say we oba ni kwase odi street and to talk abonten but omo kasa asem na ne wo mo ankasa ye dai enso ye bi ofie di aba e so mo classroom utu ye hwan wan to bia ye babo aba bi kra de omo timi chechele lato di no omo ton Oforisuo Ghana kola no ton nketen empanifo madaroma ye di branya wie se ya na school fees no anu odin ye musa say wono ana de ne pe yes sir hwe Oforisuo yene aye friends parents no your problem ni pe twa ya be parents e wo kromu a eni ni pe wo kromu no me se aban ma ye ni nko e ho ni ye bre de nipa bi pe no o ye yen e wo kromu okay na babi kra ha me akra ne se wo hwa trafficking na enkodai ekai dim na enfifra esuan kolai no ne ye de omo atata so a we call developing countries no a suku ka ba obi eso ho na yeso do unim na do ka akra ko pre suku ka ho wo de corporation na oka ye hwe ka ne capacity anwode ewom wo so ya edi kwasa nka ban ne ma kwan multi school masa aha ne nkora ya yomo basa sa wo hwe obi at school ampa wa to bases ye hwe bases no okra firi hen obi di asesi baabi eno akwhye breakman obi di asesi baabi eno de dade bi akwhye mu eno de fa nkola no de ade eti so obi so obeti school a esese ye kom enwu nipa na ho de do obetima ya boa nkola no so aboa no ho wie nothing eti obi ama no ho so a mati school eti ohwe bus bi esi baabi a nipa no ompa no ni na kodi ano o we de me betwe nkola akọ school na sabe nkola ya moa Ghana for 24 hours and no my way. And 24 sheho. 24 sheho. Kanta kraka. Na say. Bibi aboko de. Nyankopon da roma aka. Nesu ye fiada. Aka na ye. Oh yes. Ene ye fiada. Ne ye kan bibi se ukodi bronya wie na January no se de esiwa no ano den. E na akwa wie se January no ya na manfo pi no ayire fi se omoba betua school fees. Na school fees na atia kosi se enkoda wo mote base ya enyim ene se de yesidi wo matata so no kumasi a o mekan awofo bi kura se Asem Mpe Nipa fo asem mo kan ye mede ye den koletimi tata so traffic ko mu dim na fifire san kolei e de ne panifo ya fa ho na se wada roma se on say Christmas no ye kudia January beba ma ye to school fees but enyo obi a be to school fees ni bi enti bronya no ho e duru ho no mo a e binuma ni tumeje fine obi ani beje say afia kọ aba beto no but e bi ji wo mani enjoy ankasa e bi so enjoy ya no mani da ho no mo eno na ye papafo no mo ye responsible no yes because we akwankwa na se wonware wonwoe abusunya akra no menka se bi a we ye keto ante abusunya no en sheda expect bi bi afiri ho no Christmas to me di mane ya wo de so hu
na wo kita nkwala be se 4 5 na wo ko gi bronyan January beba am ya bi school mo akoye yi a ba mi se wo dwen ho na ne tie nie na mo ka private school ni asem no ene ma bi omo dia be keke school no say omo na sam say the ref in kwade to so career day career day dey no edru ho no na wo ani na hojo mi yo obo ne hwene wo office wo no career day owusumo we the moment mamem kaka kasa hwe ya toyi sa no ma no efe de sa ka be hu akura bi wa hwe soja tale bi ai nurse ka efe but yan show sa career day no eno ma bi wo no mo a di ni nya na ye de so parents wo be ne nipa bi firi baabi no na ko pam soja fo ntale apam nurse fo ata no de abegu school no kwana no de ne bo atwo se me se ye sei upe umpo akwara no so no ya to bia ma ni nwanko ade ba for say support ese otoman eti obi asa career day no obi oti baabi anya ye ho emfaso ene ye ne yesu na say omo ya de me ma no me se me kana me number no wa we so be soja we so be nurse ho mpaboa ye say o bai time bi wo ha nurse fo nza na mo do bo mo a eno kura no ai soja atale aye to mamba no soja atale be ne to soja etuo nka ho we are no mai to na gu ba bi yes ai ni nkwan kan tu to we na eso san to tu na so ko soja training mo achaye ma tu sa na tete no ye musa se ebra na osun ko school no career de ye bi ye ne tie ye ko ye se pe di ai exam trofo ye nyina nya no na acho ye kwan ye ne me ba bi eno so be dan burden ama wo aye career day no adan career day na di aden kwa nto mo ntwa so mo be omo ntwa mo a omo hwe na edu me bi school no so adan emfa bi na mo ma wo bi tio na school no omra sa mo school no fa bi a wo ba ko na se o sa ko school wo bi untie me tsa se se mo tra ma wo bi o wa bonten e pam sa no man de begu school no kwa na no a nipa no do ko pam ye no ho na nunu ho a ono esre da yenim bebi ode ade ni free begu wo oba ode ne bo na nam okay adai kata krankan so hu enti eye enema bi a edu ba bi a ya na enka efe na nso so omo de nsensem bi abekeka ho na ohu enema no omo de aba abekeka ho ama school a ya akono no kra so nkra na sa abom first na empanifo omo ko school wu ko school a obedidi wo fie so ohu anopa no se boro dwo a wadi dudo bi a akaton what akaton ye be mo akaton ni makuwa no pa ya no a ye nwane ho so ti ase wo bedi ansa no ha ko school no na dudo bi kra no a ya sam wa no na kra wo nan sisi fom o na wo ko eduru ba bi kra no be wan hwa be sori ahoma cha kwa fu ma bansa no abesna ko school enso ye late a ye be bo ana se be twa do ama wo so wo bet safo ni nyina no na Kwame Nkrumah mo asem na mekan yo na safo no mutumi nyini be ye mpanimpa se be na adwempa ye den ewu omutrim ene wo ba ko school a what is school bus no air condition bus na what ne de ne ko akola no wo be ye ni ti atade a wo be hye no ene school atade no kra no from Monday to Friday almost some ho be se 3 yo won de wo be hye no Monday na Thursday wo ho no mo na Friday so aye den wa hye enti ene no sane ma ne nya yizo we nyina ma school hwe no ayeden enso sane ma we ya nyina at the end of the day no be kom no school no be kon so bon ko a na wakọ SS na wakọ nursing training obi ebinum kra tum be doctor ne ye promote wo mo enso so yes doctor bi akọ ye operation scissors a wo de operation no ana say we ayi no e show mo sane friends groups bo he no waja ne nipa ne yam na wapama afa so ahu enti sane ma ne nyina ye den ha adwene na minim school bus bi ye ka say school fees say books no ho omo to no school mu ho no na omo de peska ne nyina wi a minim school bus bi ho no omo no say school bus no ho say bo break wo Sompa ha say a eje say kogina wo so am run about school buses ni me break light nya adwuma reflector mo ho indicator light and show na nkura ibo pesne na nkura ibo pesne yesesa wo mo ya lodu wo mo te se sadin enso sika wo mo je ni school mo no mo sika keto wo enti this time no as school no
eye business no mo de ye career day beba ena books no kra no first no ye twema wo na wanka so aye de wakoto ena school bebrebe school books na je so to no school mu ho no se wan to no ho ma de ode beba bia no mo nye enso ye kan ye bia na ho kiro na wo obi a store bi wo ho no mo bia nipa no nim no betimi akwa free wo no ho na wutua ne kakra na nkankula ne de aye den akọ school because of say wo mo pe wo mo mfa so nti no sa book no de kwa wo mo nye den wo mo nye sa book so mo de kwa mo nye onana okay en wo mo di adani business na enya me nwanwa ensole kura ye business ensole mebrebe wo mo no yakopon yadma next week e be ka asem bi ensole for no mo ti banka okay abirwatia Oforisuo be mama me na watena ye nchia ye tiefo nyina na ye nka nchiro mo se yaba Sompa 93.1 mo nka ye ho wo Facebook no so anasa Sompa TV Ghana Brekro na YouTube ye ne wono me na ye adwuma wo ho no so ye Sompa TV na ye ntimi keka ne mansi ani na ye ntimi eni dwuma no emfa nkọ wie ye pa na Oforisuo be ma asem wo ye awo ken enwumre ya kase ebo ani ye kenkan de na dedem ani o ebinom awofo ne ahwefo no ye bi esku ebi hu dwa wonom chen bibia asa de emesoa ne makopa ibi aka bomu ne yayam de asrasra wonom ose se no ahoto nhye da ni awofo na afasa wo hwe wonom edwadie ne wonom dwuma ahodo ya awofo ne ahwefo na edie na enene emamu ayeden na ye bi esuku yinso suku ahodo na nkanka ne sa private schools no wonom asa atotototo mu school fees mu school books a enkwada no so beyisi nyina no ya totototom na de na menuanom eka no ebi wo ho a particular book bi wo ho na say publications bi wo ho a na wonom aka say chenchache ni pass mesi de bia Oforisuo publications a books we say na ye hia de ahwe wo term we say be ye betimi de asua de wo be kwo mu akasa no na se nye proprietor na se proprietress ana se chicha ni bi a wache wo suku mu ho na yire ana ni nua na enibusuani na sa books no ni ye de eka kese ato so awofo betimi ohuntumi o atwamrebo wo se wokotua wo pesa oba no so no ne hotumi to no na nika school monti no akoye eti ye sra mpanyimfo na kanka ankura schools no mo de da no ne se wo mu se mo pe school papa ene nwomasua pa de ama ye mofra ne de na so no eto da bia na ne mamu aye den ti wo mu so nhwe na wono memu awofo ne ahwefo no kwan bi so na wono timi heha wono nya sa okwayire so twan nipa no wantimi ane ba na bi obejai anaso obema na jai school ni konti no yesra wono se sa ne ma no wono tete so kakra na afen so no yade a wo mu basis ni bi wo wa Oforisuo ukọ hu aya na ya asefe mo nsem ye gina ni mo ase ye soro he ya ena ye bedi bro nya mu ho school bus bi pa se de esia sugar pa chese nyankopon anya dom na ukọbo pot obi a anase ya bna kakra bi mu a enkwada ni nyiro mbede nchi egu na ye de fa enkwada na ye se wo mu ye ome ye daache no ye treat wo mu anyhow adanya school bus and the one no oba hu se enkwada na ya hihye wonom te se yi kan tete abigya asade ye de baga na ha se enum etata so se ya traffic is such a fifire akwada yi beba no obutu se ya man kwada no kula bitimi yare obeba na no ho aye hyehye ne ade ente no enkwada no pomudi hu hia yen wonom ahoto hia yen ente no yesre preparatory schools no se wonom o hwaji school fees board ya ya dia kwan bi so no ya wonom so nwene nkwada no so no wonom so akwane abadie mu obi akura ka akura de kofa nkwada na Oforisuo hu aya na asefem bibia nim enso ni atoto ahwehwe nyina ma conditioner anasa air conditioner nim so ni atoto ni mu glasses ni nyina mu na nkora fifire ni ade ntina ya na ahometenti na bra so sampanyfo no wonom a won mo hwe sa private schools no so no private school o mo nka bo mu ko ne panyimfo no bra so sa wasa o mo etu na makokọ uko school so nim no mo hwe sa bia ba bia ne ma nkoye no won mo atenetene nya sa na se ka se ko ni se ya de a enya ade bebo ampa cha me da se okay ya ka se kompia wan hwe ya private school for na teacher fan kra na o mbahoro ya hi o mu fie if you say motivation fee kra yen kan ho asem o mo hore yen ye be kan ye be school fees na chi no motivation fees are omhoro ye school fees yentra ha mo bi ntwa atwamene ye nya yi afi ye di buru nya wie ye
nipa emove omo ma edi omo ma edwane kitikiti every school bi mi ko school bi na enya asem ketwa akwani nya ha nkope but ono ankasa tsase ebo a wode atoso no obi an cheke no ti ye ne ye de ma ko school ye ne ye huna mane e de ngo a okay oti wa ma samu anka wa transe na Asem Mpe Nipa baby a wa start through fire no ene na Asem Besipa ohene yire maame yaboa akua asuama bronya oya sabre wono so agina adwanya Asem ketwa kra Chief Executive Producer Madwumadie Bema Usu Kantan Kranka fiada bia wagina adwa na ene panel members wototo ko nanimu a na nana ya mensa brampa wono so eka dwumadie ya hye yede ebremo no producers no nya Asem ketwa kra ekoba jesi simprimu bema no wono so ewa ha woyukoba kwaku jabua wono so ewa ha womo ahyehyɛ dwumadie na Asem wo yede bremo no ano odene ye papa odi wani kyerem ewo MC a hɔ a ima ewo hɔ saa na Christian omo enso ewo hɔ a oma ye jrede krado na dwumadie omo ede ye ko social media na omanfo ahwɛ bi na wahwɛ na yesɛw sɛ o subscribe na wa share sɛde afoforo enso ebetumi etie bi na wahwɛ bi ewo Facebook na Facebook no eye Sompa 93.1 Facebook no eye Sompa 93.1 na wasa bo search engine no boshemu a Sompa TV Ghana Facebook no said ye be ya Asem Mpe Nipa de ye keka nyina da ya kunchire ede agu wo wantumi ahwe ne sabere kura no a wo chena ubetumi ahwe na nyoma konkai ede amawo na ennepa na nyoma pa ye de edan ne ye de som ye tiefo no nyina watumi akobo atie bi na abogafo no so YouTube no ya no mani age ho ene ye Sompa TV ko neko hebi na nyoma ekon enkai enfama kofro bofo mpa bema so ketua me yipebre na sai ya ABOAGYE fosuo ne tin fosuo me ena meti adwam na me de Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so na so driver touchline enkoa ena ene yekono na eduru fiada sai dia na omamu emu aye ho asantimem omu tete omuka mu na omu ekọ akodi weekends nyina no Asem Mpe Nipa ne Sompa ena omachim ato a omutie yeda safo no asiye pa na asantimapon cooperative kuo no omu cooperative transport society no Asem Mpe Nipa enwumire sei ya na omachim ato ye beda omu ase omu dijuma cooperative transport society omu dijuma papa otinamu ya na mesama ni kakra obonse Sompa ne da ya na mesama ni bebre na nim se hana me ya adwuma ya na mesama ni ne da ho ya na efe ahom kan yi papa ya beda safo no a Asem Mpe Nipa eduru anwumire se ya na omo emfa ye dwumadie eni agro no ya beda wo mo ase amanyoma konkan edi amaye na enne ya futu sem no ya na efiede bia no ye jem efiada no de ya na eye wo so wa futu sem ene sei wo so wa futu sem ene sei ena efiada bia no ye hwe se wo bibia da akonya beba se bibia si ana se otu efo ama amanfo afa aba afrim na wode abo won bra no efiada yesu etumi jem unya kwan bowura mu a wo so wa futu sem ene sei kede ena yakọ yanim a na achechede ene enwa ene abosoma kotre na omutifie baakom achechede enwa ena abosoma kotre na omutifie baakom na wasankrofo we miensa nyina no obia nanteden obia nante anya Amerika na no mu dom hu ye papa se ye kase wodo a na obia edo ne yonko na ekokoba se ba kusu ni ho a na mienu aka no mo kan mo yonko de mienu no e kan ba akoro wansem o efiri se omu nyina nante ye pe omu koni nyenya na omu no aduane so bom no omu didi e ma ne ye fe pa na ekokoba se na omu kodan eka etu omu hwe se omu nyina no de ka ne nante emu den kakra no na omu soma no ama na kodan kanaba na omu tumi anya sika na omu de ayomaduane edi esanse omu yomu bibia ebom eno nti abosoma kotre ene enwa se ka achechede entimi enko na onkoje sika no mra na omumfa
enwasa wo muslim na momfa emo wo bra enti akyekyedeɛ ekro no na abosoma akotre yese wi obeda akọ wi akọ ni obeda akọ enti abosoma akotre kan sa no a na enwase wi akyekyedeɛ ne nante bɔkɔ na nso obeduru anu ti sa kasa we sɛdeɛ akamfo ene asantefo esika no sa nkrofo wi na omo ema kasa we ebaye wo se na we obeda akọ ene wo se akyekyedeɛ ne nante bɔkɔ na nso obeduru enu ti enema asem ana mafutu sem amede ema wo ne se abrabo yi se die ebesi akobia no se unya abotre na wotra wotoso kakra ehwe die krupo twedi ampo betumi ayama wo a esrena ebeduru so ejetanya ebeduru so enu ti abosoma kotraye no na we obetumi akọ enwa se akyekyedeɛ ne nante bɔkɔ nanso obedu sɛde abrabɔ no esi akwa ma obia no odofo masem ameka kye ona nwumire sɛ ɛyɛ abotre sɛ wunya abotre dwa aboa ntete a sena obehu ne nso no ana betimi ahu na koma ɛno ti abrabɔ na yɛbɔ no enya mirikatuo enya ahopepre enya wadwene sɛ onu obi wɔ competition sɛ saa yɔ ba wa brabɔ mu dia sena ubedru baabi a wokɔ surely you get to your destination ɛno ti enema futu sɛm amede ɛma wo ɛne sɛ to wo bo ase ɛwɔ abrabom brɛ wo ho ase ɛwɔ abrabom ɛmfa kikiri ɛmmɔbra ɛmfa kikiri ɛmpadeɛ na wode wo nsa mienu nyinaa didi a ɛkwan bi so no nya saa ɛna edidie enti sɛ wo to wo bo ase na bibia wo yɔ brɛ wo ho ase a sena kyekyedeɛ nante ɛyɛ bɔkɔ enso ubeduru Oforisuo bema enefie mafutu semu a mede amani omno wafutu semu ne sei Oforisuo bema mamenchia emranta hin fan club sana mekan sesi na no mse omo baha na yeche omo che omo dosu kokoko dai mikase me bobodin na ene na mse be yeche obibia katacha ye no omo nyina beboai na yeto omo nka che eno so nche sebe o matete anase ibati minim so omo ho mo hoden yeche obibia Oforisuo se madika ka chose ABOAGYE dankwa doctor nyame ya duma no fani pompa papa yi wa boa nipa wa hwe nipa du mebin nese ohwe kromwa mamefo ne nkokorafo mo koho bu okra na wokwa na nsapan kutaska papa yi etime hwe no nya ne ho adaje enura na ede ne tumpam tumfo ma kwan se ne de hyekan ne nana no ma ede ne tumpam no ne oye se yanyi ahomene na wochina ene ye kan yiri mo Jubilee Park okay nya asem ketwa nti yebesa busua wochina nya asem ketwa hokra na mencha mi ame papa Dr. Mibunsu ono so na de nra se mekan se ne yire ketwa ono so sebe odaya awansore yama yomo hyeden mam papa ne hyeden pa anoden Oforisuo ani wofutu sem ne se no ensem be kire madwen kakra na ensem no kametu ne din se ugidie pa ne sei mafutu sem no obi a obom paye pa no unjuro bibia o ahweye de o mo unjuro bibia Oforisuo ma study no ma bi yenuanom afutu amede mo o mo ne se o ma Nyankopon bre o ma nyame bre pa o obi babu sa se die ntra obi fiti adwadai ede ne yafu ato se obom paye se onsuro tamfo bia Nyankopon so ama na hoden e mo de ayawie tafrefa eba ne dem a na wotetiem Oforisuo Nyankopon ama hoden me ka sa asem wani afutu sem de ama mennuanom ya muji Nyankopon de amobom paye na muji se Nyankopon wo ho ni moja na ye adwuma nanso adeti na me ka sa ye we nnuanom bi wo ho no ma ade bi o mu ye bia no o mu pese sebe woni ne tifie kura wo mu ya da na obaye obi kura ni maame aduane
because ɔkɔ baabi aka kyerɛ ne sɛ bɛmpɛ saa maame a ɔte fie no anaasɛ wo nua bi a ne ne te no anaasɛ wadamfo ane nam onya wɔbɛku wo so ayɛ ne ho mpaebɔ da bia wobɔ mpayɛ menim obi a ɔtu kwan no wɔkɔ ne kurom a da bia na akwankyerɛ wɔyɛ akwankyerɛ wɔ kwan so ansa na wakɔ ogyidie paa ne sɛn meetufo so so afa Yesu Kristo sɛ wokra no wagye nkwa na wobɔ mpayɛ all the time 24 hours wobɔ mpayɛ de a ɛde ani suro biem mementi ase o ɛde ani suro biem ɛnɛ kurom anom Oforisuo sukuu dan nyinaa dan ne asɔre dan na no me na master ha ɛdan ketewa bi gigin nam sɛ dade ani ɔhɔ yɛde ate asɔre na manfo yɛbɔ mpayɛ etietia bonsam so yɛbɔ mpayɛ ɛpam bonsam de bia nso de wɔbɔ mpayɛ no so no sɛ bɔ sɛ so bonsam Oforisuo ntie nkosi da bɛn na sɛm nso kyerɛ sɛ wogye masɛm ne masɛdeɛ di a wobɛtietia nyankyɛ na wɔwɔ so nyɛ ɔnɛ kan obi akɔ asɔre dɛm nɛ wakɔbɔ mpayɛ wayɛ fasting wa break 6 o'clock wɔde ne ho nyinaa hyɛ Awurade nsa ampa wo sɛ nyame akasa kyɛ wɔde nyame ne ɛnso sɛ obi yɛ no si obi yɛ no na ne mpabɔ na akɔbɔ yɛ ne sɛn metufuo obi a wo so wagye Onyankopɔn asɛm adi na wogye di sɛ nyame wɔ hɔ wabɔ mpayɛ ɛde ani suro biem de bia Onyankopɔn ɛnka bronsam anim o wɔnka bronsam anim o tafra fa ne na ho a in the name of Jesus ententan Oforisuo ye nyina nam ententan du mwe bia hwɛ wɔn mo a omugu asɔre dem bɔ mpayɛ paa no wɔn na bronsam hu na wɔn ana no ma bi hu na wɔn bo hu ententan fa kai twam wɔ Yesu di mu Osuo di ka kotwam dada Osuo di ka kwa asɔre dem akotwam dada enti sɛ Oforisuo mafutu sɛm ne sɛ yenya den tientwen kosi da ben Oforisuo wosre asam no madadwe ho enne obi natal dia che obi a asimisro nipa so yanyam so nipa obɔ mpaye pa nyanko pa asem so ɔkae no nyame nasem obi anu e dai obetuma buso ɔsi mu nyam mpaye boda ampa de bia so yenya boda ye bɔ mpaye ye mame ka asem cho da ye so na ye so da ye so nya da ye fitete na da ye so ho nya da ye so bia na wo so a eno na kyesɛ wo kɔ ka kyerɛ sɔfo sɛ sɔfo me da sɔle ye no na I can be pa me ampa can be pa mo wote wani wa bompa ye ede bebiem de bia ye mabronsam di ye so de bia so ye bompa ye wa sɔre dem day and night ye bompa ye kinkre and na one night ayi kura ba ye covid yi ba ye kura bo star na mafo okay ti de me pese me tufu kama kache me kan se wo se wo ba ye nwun ye nwun wo ba hyehye wa fo wa wura de se Yesu Kristo se o kra na wa genkwa wo bompa ye bibia wo ye bia wo ye ade na wo sa atena ho se ade bia wo ye bia wo sa suro bronsam esuro ba yi ya ba se nya gidie woni gidie na wo himu dia enko bompa ye okay Oforisuo manfansia kaka mafutuo nie amato ne din kaida bi nipa da sani kaida bi because nipa onin kai bia no eduru ba bia oyem fonso me bebe kaida bi nipa waye wo papa ne no ana waboa wo ne no fatu utrimu da sɛ nipa no obetimi aye obone ɔkyena nipa waboa wo ana waye o papa ene no fatu utim sɛ nya da bia no obetimi aye papa no entonkoso da bia saa nipa no betimi afom wo kyena eba saa kai dia oyema wo enra no kai papa no oyema wo enra no ne fa kye no enti me wadwen bi wo mitirimu sɛ oye me papa ne wo boa me ne o chena funso a obe o ye me papa baako ana wo boa me baako peu betim funso obe ye me chena se ye apem megina baako no so de achew megina baako no so de achew na say ye se komodew na se obi ma bodejo bode no ayatoto no na se wudi na wunyankwa
come de pa come to me do na san ketenkete kum nipa enketenkete come to me do obi anadwo ketenkete be chew muntum be chew no awu san nipa no otumi ma obode dwo ema wudi a waje wo nkwa waboa wo bia nsenye sa abode dwo no a enkenye ne se enne waye yi a wo hwe ufufuo ne wakrante nkwae no enya sa nipa bode dwo no a enye ne se enne enka wudi waduane wohwe na ntwa chacha empanifo se obenyansafo na woto ana se na say me ne wo hoi na waye me bone pa no ye ka ana no a waye me bone pa no na mse ni pen so waye me papa pen na wo di ache no yes me pa cho oba woni wukunu tie wo hu foforo na niema ekoyie wode wo pie woto we ma enne wo kura dwuma asai kai sa da no a time no a na dan wo hono no kaida bi nipa kaida bi yes wonu kunu wo hono ne ho den sabe mokọ edan mokọ no a enna bia wo ba no request free be man hono no odi maw em wani gima ne bro so enna yare aba stroke aba yare aba be man ayemre kai first no kaida bi enni be man ne bone na hoden wo hono mo a kai senko be de obeye nana wukuma asomodwe na wanya saade ana de wani ato akokono so asomodwe no wukuno wanya saade a fo ani to akokono so the same thing ena be ma no so meka bi akere mo yes oba no hu the way a osi gina so a wo pe no wo hwe wo bai sabe ni mpokua sabe ne to ni shape e gina so kama na wonu woni na tena mawumamu be se numu nsia kai hu se kai e ba foforo na 2023 a eye den ekọ nanim no enye sa abiem ebego sa niema hu no a wo de pe no wan kasa no ya manago eduru se wo soso no ogo ye na bia sa atam no na wo niema koyie usika ekoyie samre no ene wo hu ema sebe ususu se omo chan wo yire enti wo bọ wo yire su dwe abrante kai da bi na sa time no no na wuni bie no oba no wo boaw okay enti kai da bi na asemre ni ntima mfansi ya medase abrotia so be ma okay medase ena me so me dia me wo edema yahwefo ne yetiefo nyina ne se God will see you through nyankopon obehwew nyame ode wo betwa na Oforisuo be ma enese yehwe asetena na yetim ene ewo ne wiase na eniememu edin ahokyera ba yetwa ye ho a yentwa obi obese metene a entene obi wo ho adwuma sem ho endenden na so make say okita eba na se oba wone ne tie esa wo ema wo hwe wonum ye bia skui be ma bia twa ne ho a dwendwia ya obi se emi se me nkoka ma no adrompo oba bia twa ne ho a ye ne se be bia kwa akodru ne kura de enke be ye kura mpo na obefa ne kuna chi akwa akọbọ adwama because ahokyere na bia obomo no eden na so no Bible say de oye bone no oye de se wono ankasa ne nipadua de wo kwaye na ekire nsunsuaso no enye papa ema no obi akosuku ewie akasi ebe posti na manetimi akwakoye adwuma na nko no so anya nkakra de abone bra nanso watena fie efihia ba miensa ennan enum onya baabi ankoi obi akwakosua adwuma akasa bia ono ankasa behye ne de ase oboafo ne hwan ena okwakoso ne mu ewosikasem mu de wona mu sesi abia no ohene yire na anwumre mafutu amede ma woni se bibia ni ho aka echi wa abrabom erade behwew ode wo betwa so Jordan epokese na eda wani mu a wo fise bia we de obi mfiri benkuma na ase nifa wachi na ase wanim emeso won sanfa wuntwa no saa wo kire na na ase wahia ana adadwe na aye epokese da wani mu no ena anwumre meka cho se erade beso won sa na wo de watwa enti de meka cho nyina ne se fa ho bata erade ho ye papa tena sase so na edi nokre fa ho fom erade ho
na ono na waye dunsia wo so abrefo won so hwe kakra na wo de eso ahwe no eno ne wamane na ene wo namu no enti kai hu sen so hwe echi no eya na nkunimdie ewo ho na ne nyina mu no ebegina wo so se wankasa no ubegina pintin se papa mu oboni mu o minyankopon ena mani eda no so efi se Oforisuo se hwe Romans 8:28 ho a woka asem bi wo se wona wodo awurade no ade nyina di boa wonom na ewie wonom eye sanso na Jeremia 29:11 no eka asem bi ewo ho wo se minnim adwenkoro a madwen afa ho awurade se enya bone adwen na mom eye adwen pa eba bema wo wie ye pa eno nti de wo mu sesia no eno bokwan de ama se be ya won so no enkunimdie kese eda wanim no ubetimi edru won tin ne mede bafutuo na ekwa wie ye no meka che obi ase baabi a wugidie ewo no ewo se ekọ Kristo mu na odo ho bata no di no kra ma awurade na di no kra wo wiase mu fa no kra nante na ye adwumade bo homoden se wunya adwuma ne bi krampo na nyame beyi wa pie brepe mu no obehye wani monyam ama afefo a ebi aya atamfo no de ama wo a wo sere wo no wo nyina be ya dansefo de ama wo nkunimdie no mpacho me da ase okay sa ena efiada bia ye no wafutu sem ne sei adwada besi yawada no fosuo be matrem na wode afutu sem no ba na ni fiada so de wafutu sem ne sei hana members be wo ho kwan se ono so de wafutu ba na sa ena yafrefo nso so ewo ho kwan se wono so de wafutu sem eba sa kwanya ba na sa asem bi aba na yasekosiesie anatufo a de bai ena obeka na ato omanfo asum na omanfo afamu aba no so de abombra sa na fiada bia ye kono na enwoma akonkai na Asem Mpe Nipa ye dwumadi a yedie no se de omanfo ani da ye so no ye wo mepa ene nipa de mamo se afutu sem a ye de bebre mu no ebetumi atretene asiesie ye fie ene yabusuam enyina da eye 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 wafutu sem ene say hello mame udi baby afrefre Abrantia auto collection or Jessica odi for the new na mame ya ofori jomo tiamo odi for nene yire die no di kwa nware dia kane ka be ha wo kane ka be ha me papa no mo ho ye die o mo ho ye ofori ya mi shamo papa mutimo dia me se sin yakopon shamo ni yakopon ha yes so mo ya me dimo so mo no omo mo bisa omo ho sem bia mo betima kasa kire ama so ye ko bi ho ye timi jai omo ne me kan se ewiase me so mo futu am de ban se ewiase so kwa no ton ana abibia wo ye bia no e mo bi mu opom omo de aye ne betu ba belu nkumje beba ya me kam ho okay ema obi emu abem hello Obapa ma wonena enko soro kakra pagye maye Good evening. Obapa ma je so wudin ba bia ofrefre Pacha me dynam ka se gwa. No okay Pacha mo putu so we de all ajo. Ya mi ne Oforisuo me ya pa ya mi slamo. Ti se mo cha che enen so ana ye nyamo. Oh Me mama papa ye jai ngo now afefio ye ni na ye oya papa adana be papa na adana bonya na de be ma no ti ko ade am papa mpo de ha mi ti oh ti mo futu se we nti papa no na ye pa so we do la je ya na fiara ni olaje na olaje bi e be ba na de ano be ye den ano be de papa hello so mama transfer ya mobile magazine there be na consult so fast man okay na se no ba ya na asi so ofutu se de ke se ni na menka na maybe de ka tan de na mi na no de face woni a ko fu na no se abrabo na ye boni ni na abrabo no bo me de fact ya na ma ko it is say abrabo ye ni na nye se it is na ene dia ko de no mo tawa Jin amigin
na wo so na me na so na ohene de kan ye no we dey no kra wo system a did you to say encourage also other kan dey so kakra me won dey ma we ni na no banda Okay. Hello. Hello. Hello, good evening. Panipa Majeso, Udin, baby, I'll free. Me free Adam say from anywhere so your friend Amuzu William. Namuzu, yanko your name. Madam Asepa ne mafutu nsema amudia tuja. Ni me pese me ka kire mini adoma do fo nyina ne sisi an mes mafutu sem kakra ne se. Ewi asema yegwe. Hwe wo de yaso yi ansa na wa yede. Wa hwe wo video. Obi wo wa wo de ne we de tre wo de o wi so wedding to nko de. Obi wo se me ofa wusa. No de na dwen akoto no ofisi ka so. Say after me of a word out to me and all more better all just a what dear we are Mansana we are saying who of our 3 and son and they will not so out before. And it's also about moving so near Union Copo the man also more in Brenia what a woman mother in Pusway power 3. Then for any or two will be the only papa who see papa was say if a pesica will win maybe a movie Gamma could be Umudo to papa so papa would be for Juma. That one papa is Japan to control on Beppe. And what dear, when you call their whole dancing and here. No, be funny to Nenoko Diam. Okay, we off our hot, it's me, Juman Bino. Hello. hello Abapa Udin, baby, I'll free. hello Majeso. yes I'm yawa Asante Gabe and Quantana so far na me wo. Na demo to papa. Naka me kura bebusa se ne dwa media mo biatum. Nya to ya mo ye di yawa Asante Gabe Quantana. Yo yawa mesha wonso. Mate. Kakra me kan so hu. Se mane kan sembi. Ena Ghana se no, so kan kura. O ye hi. Ye mpone foni dia di o mo ye. Se utimo pa so obi ko pet mo pani o. Ari so on the dancer. Anu afọ na juma. On ne beta kwa so on fo na juma. Sa de ne akoso papa. Ye metima kan no. Obefa na dwuma age se taskwa. Just wo hwe taskwa nansa. Eno so ya asem foforo. Asem we. Hello. Hello, Sompa. Market you apa. Oh, Mabama Ghana Manina, New Year's Manina, Yatamasan Sunita, Numedia, from the my. A friend, Khalifa, Mikatafi, Efigase, or Yokunzungu. Na menso mafutu kakra me wo de Maria Manina, and memo na bano. Chrono na doso. Too much. Oh. We be this week we are from phobia no more now if that's for one ya police for never uncle move man or Oh. Edru baby ya mo hu omobo ombesakra. Ombesakra na da bay. O do be akwo ya ni fie ni akotwemu nyina wo ye nyina akotwa makondam fo. Oh. Wa se nipa ka wa bo timinsu mafutu kaka youth no yesterday mom yem fa ensanya ni enya se amanfo fon jije ne ma basa edamase. Okay, wasen kwankwa no for musa enya adwuma kwankwa no emfa omusa enya adwuma 0551931931 0548931931. Hello. Hey, boss in here. Panipa. Abdul Wahab in here. Wahab, yanko. Yeah. The boys no efe omogena mo fa mo sere eyeduma. The boss na ba mo pete. On ko bra you na just seconds na kama chetu uzem. Oh, so omogena mo fe mo sakrana mo pege banyana an sere de ko ide enkuyi. Noki. Obia beti Wahab nka. And I say Wahab oni ehwibum papa. Yasen kwankwa no for musa enya adwuma
na omunya tramo ni wi no ene omanfo enwoma omo sesa no hello Bema mjamfo ni patro mwadro. hello Bema atentine ni mjamfo papa mbacha mwadro. ya je so okay adu gasovin Endo tobi won kwanche no akosese. Debi Kachire wa tiefo ni na no omu nyina ya we ke omu nyina ya we mo na de unim de enwanwa kakra omu si ke adu gasovin otopan wo mu a pan no denko na eno akoye hintasim bia na mepese mebusa wo oh ke jina ye hello Adabe midamo I me no na kasa na am se wa homa no etwitwasi ai adwuma ne danso eno nti na mapa no na danso ana ye obi nko aso na timidi si abonten to pa no obi a ntimi fa na obi nsi abonten ti bra na beje papa ne bi wa e propose ke the chiabegafo nyina me nim se nche na mbo wura tv no me de kakra be ne meka ena wie yi wo ho e ko nwumre kakra no na adazua emma ya futuo bi ena na na me de ma nwumre fo no so okay o say respect any person obia obebe obia no bu no okay na me de wura ensentrefo ne binum ebinomo o ben na se de obesia ye ave se bi ono de se bi on toilet ya semo ya ne hu ntime sremo bi nia no se entrefo ne bi nkofo mo ho mo mero mo ho ase ko na no den obu okwa woni ne ho we enso se de obesia ye no wa atiti wa chie ni fo ko ne ncha kra na den da bi yes sremo ya ntiemo amunyo obi abebre sao papa ya obi ba mo ncha ya mo mra fo mo kakra na ye ne ebe mo no siya kola siri go kwa ye de woni ese na ebinom enti ya mo nya botre e ma ya ho no obi amu obi ya konko eni se bibia be kama obozo yei ene ala dro ene dia de brown na no odre yo ha ya se de ne okay Keadu ena wotene kan Keadu gasovin ena wotene kan chairman ma Asem Mpe Nipa enche na ye dia henche no ebehye no okoso ame police station kire wa gasovin papa gasovin a utumi ede to pan no wa bontin no bia na pan no so taste ye different no Keadu no nyame kire no se oye ni papa na futu sam na ye me de odofo ya bro ho ase ne akonkosam ne so apagya amete no obi anti wa onya hwie onyo bia Yamobia kwaba eba Sompa TV no so Asem Mpe Nipa dwumadie ena sabre wani eguso a wo hwe yen edi free Sompa TV no so no na efri nonso bremu no ene yakeka mu a ne edemo ba ene edemo bo abewura TV no so no yema obibia akwaba na ye dwumadie a yedie ewa Asem Mpe Nipa asisisem appointment me ho ase yade akra na adani nkonua edaw so a wo de bedan Asem Mpe Nipa e wo se ye ma ho akwankyere na ye ma ho san efri se yen yafo ato ye ho so se asundue bua no na ye pese ye nom ni nyina kanfo ano ya asumdue na Asem Mpe Nipa ye hwe na ye siesie asem na se bekwa ya waresem na ekoye aware godie debi ye hwe na ye siesie ama bibia akoso wano wo mra samwa atrase sa na ohene yire mame jebua akua asuama bronya woja wono so atrase ne ho ye feye papa bema usu kantankra kafia da bia wo gina adwa na oka pana members no na ototo na nyoma enso akoyie kama na producers wo moboa bema usu kantankra ka koba Jesse Simprimu na ya mensa brampa ene ojokoba kwaku jeboa nene ensem wo makunkyira ye de ba no echepaw anodene na enne no apotwe no debate no anodene na enne ehuhwiri ewo office samwa debate ni beto odwa no ehwiri wo office papa oko MC a Mada Roma na social media handles ana oba Sompa TV a wo mo ehwe ma ye ba so no ima
ewo MC aho omo tutu bibia kama sana Christian ono so ewo ha omo ema nyoma akonkan kofro buofo mpa ba masukitu amyi pebre na sayaw aboagye fosuo nintin fosuo me ena meti adwam na me dia Asem Mpe Nipa ekọ bose asase so no kekede kansampian ne kampian kansampian ene kampian wo po ba ta aduane dia na agege ne ba empampi no asem ade bra ne no eche pawo ene asem da proso no hey pani behwebi na paso na tie bi ka kire obi na obi so ka kire obi se Asem Mpe Nipa Sompa TV fo no omaba na momfa mo adwa na monkotena se na asem ade bra no anu adiri ye pa ene asem ade ato ya proso apotwen no ayede ebrewo no enie abrantie bi osi so na wobo ne bra na kropo twedi apoto ne nsam ye pa na abrantie no woware miensa na woware ye no woche ena ede mema wo mu se omo ye miensa no empempi woche na no ma wo mu a na ama emma no miensa no obia atene ho ase ye pa esanse abrantie na ne nsam wo bi no woware miensa no woche aware oche na no ede ma ne yire no miensa nyina na wei na abrantie no ena no eduru ne yire na odikan ne so no wokoduru ho no na ani enyan obowura dem ho no na abrantie bi sam ne yire ne so a omo anum kanea no na sede na nyoma si koso no na ano de papa enu ti abrantie na kahwe enu ka protum se ne ye ya na yire no so ni ti no wokọ na yire otoso mienu ho no woduru ho no na ehososo asem a akosie no na ne yire no ato ase ne maame nimpon so ebo maame no maame ne da fom wotiatia no emoja epra maame no ne yire ne se da obi nim de ne maame ne koyeye ehoso wanka hwe esanse ne yire nom doso na wokọ na yire wotoso miensa no na oba no awie aduane na aduane a wawie no adofo ano odi no woba no abi so ena wode poison egu aduanim be me bedi a ongu na chebia na adidie to be ma no na wo se wo ware emai mu baako hwan na se wo ware no na eye wo a hwan o mai mu die he ena be ware no de be ma no fa no ana se de okoye na wo obo ne maame no ana se de na wodi adrogu aduanim ama be ma no abedie no ena obeware no ana sekeye wo a bema no de ordinance ma ba bedan yen eye wo a ka o ma no emu de he ena ka obeware no hey aduru ho we be yo laje ana se ebeye imbano omna samwa for sure bema ana ye olaje we eye olaje upe umpe olaje ne kwa kodu mfimfin a na ye mba no we no eno sa ye wabati se mba no to fia kwa mba no Oforisuo be ma na wale miensa meboa be ma na ware miensa meboa ene wache na na ma wo ti be ma ne ba ye no pani na wo ko no ko na obi sen so wo botas kwa no wo hweta kwa no ano se nya hwe mensan nya ho na menko de otoso mi no wono kura koduru ho so a mesumi kokoduru a me maami asabi owo fi ho no maami owo ma wo ba obenya oba be ma ware no bai sinisu no wo butu me maami mia ne kon abu na mamoja pra ne se ba akokura tuni se bro kwa Yesu Kristo owo me ye no abrese wa wo shefom de na so me bo dia na maso no sa akọ do otoso miensa no ho no do otoso miensa so ko no won so a wa wi aduane no se ese okote ho oba ya o kirem wote ho no a me wodi awudrogu ya wodi awudrogu aba poison min ko di na mingu ono kwa de na sem de minim de obi o bebia na dwen wo Oforisuo wonim etiawa esa ye mba no ena esa ye olaje ti o we ni olaje ni ene wo mu ema miensa akwanya ba o de na o be ware no be ma na so okodi hini to wale mu baako so wo yi baako Germany ni ka se so fort about force ene de wadru Germany Germany ni ka se so fort ene de ho wadru force
asa say we call be free Germany and banana. Asa me Dutch me take kakra. Ayo. So be so what Arab. Dutch so baby ametiane 55 here. 4 fontage. 4 fontage. 55. Okay. And German custom no kind 1 2 3. They could do 55 here. 4 fontage. Okay. Yeah. Mama nche odi for Paul. Me amenua. Paul Kwabena. Paul Kwabra. Baby o bia Paul me chiao. Ma yita bro na fro so nanso ne no. Wo san ka asem bi etia me. E wo fon so nti me san mia mu tawie de ne koto hospital. E ball 2 ya na yeyi no. No, say Dr. Cross abe won. Nti omre ne ho ase. Na me mfa me se bonkum to no so no nso. Na so wo nua no no. But omre ne ho ase. Na ko papa ho brase. O ye from actor o. O ye from actor ati. No. Nipa odifo. O ye from actor. Awe ni movie ho no muda. Movie movie da. A series na fe no twa. A series na so we movie na nkasa. Ni nyina wo ye bi. Ayi ba na wo hu no pen. O mi hu ni da na yi ba ku bi na de be kire me. No she security for atale no ye bella samwa security. Eno no me hu ne mo twa be kire me. Mi ana me nwa no. Anti ba ko pen wo hu. Ba ko pen na me hu. Na we gate mine. No we gate mine. For Kwabena. I say ayi bella samwa ba no di me ka ko bi ka gate no. But na ho metepa na nso e be fa ne. Let us odifo don say den hu no movie mu da. Debi. Do the better na we gate man no. We no or the chimney for. To no she security for atade. Na bella samwa ba no we me pronentema. So trobi oyi ni no. Na me nwe de o siti pa na se ntinko no so ko ye. O so ko 10 gram o. Bella samwa na ko bi na ya ntinkanye. Mo sisi me nwe isa ade. Now on say organizer o. Organizer na de se de akoye ne se mo be ye yi a ye de ama no se o fanju kwa. Omo kuo no be ye yi a. O be ye yi a ayi for na mama gram mo na ade se ye bi ba. Omo no ma fans organizer. Eti ya na insuo ni nkonwa na ye pon wi a. Na nse mi won picture bi no waso nkonwa ina. Ne kwan ya tai na me nwa. Ade na ye sa. Eti ye bepe baby di na she. O se te sa de na wo no organizer na onyai. Se na bojo se no koka na yumo no. Eno na kofa wo mi na ko ba me she ne nkom. Jeso ni nyanza che nyame. Jeso ni abeta se ma atwoto mo ani nton. Me boa. Ma atwoto mo reso. Nyame ambo dwon kama. Na anu mimi ni ame ba ma ko she yumo. Enema no so wo wu mu no. Eye dwono. Enti wo mo no ase no. Enfa so be ne wo so. Odi for me na me nua no. Me na me yo sa. Nyame nka o. On show den. Po Kwabena. And we ko wa ha ko ne wo. Ne de na ko be ye. Edwo na wa penti ni no. Onu nko ne dai. Na say na yi no da no say fedi. Na wa na me wo ntimi nwane ntimi tete. Ya sa de che na ni pilo mu na say. O dwane nyame ya se na se. Eso dwane on twitwi nanim. Se o twitwi nanim e be wo. Baba me cha me na me nwana me na me yo sa fa cha me. Nyankopon peja wati, o peja. Nyame ya duma da se ne. Ne no na woda mu ha e wo Yesu di mu. Amen. Oforisuo. Katacho be Matias no. O ka asem bi. Papa e makacho se katacho di ni de emfiri program so da. Dabi entimi nya adwuma. Ye wo program isuo. Ya tu kwan yo. Ne nsem bi o kaaye. Ye de be ye adwuma. O ka asem bi atiefo ntie sa asem oyi. Wo se bronsam kura fere na se. Muje sa asem oyi. Bronsam kura ofere na se. We are making. Mini de nipa bi betima betra ha on ba ye. Akeka nse na de. Hwa. Wanyum tu ni bi ya friend kwadwofo su bo nyum bi. Wo so ode odo be kwa de nke nonko sata na maame ewu. Ko mo sa anyum no. Ka se bi si. Asante ne wo na ye kasa asante asem. Dwumre bi no so wan hwe ya o maame betima dai akasu mi wo nsima yi ase. Chese eno no ukopedwa atwa wo no ma bi on. Ye wade bi wo wiase ye ba ko ye ni ho agro. Atefo nte ne ye pa. Inka ni na me maame ni. Inka na me yire ni. Difference wom. Prache ne prache nkwanta dam. Munte ne ye pa. Me de brede men sem bi na munte ne ye. Ede ne beba se maame abesa wa chem ya wo me. Aboso me nkron. Ebi kura odi hire. Ebi kura ogogina torrent ho. Ehwia. Ebi kura na sebe ogogina afon no ho. Meminti. Mi si yayi. Aboso me nkron akwantu eyize. Na na obi kwa akwo. Akra na onyin se na okwa akwo no. Inse se obeba no ama. Wone maame ni nyina yanka. Obefa maame na firi wiase.
so just here yeni enwe konfo colleague me kemen ka na ya oba papa bi na na okwa akwo one ne banya yanka na dede ne beba se me kwa akwo ware na me meto na me ba fia me ba na me ma me da fom na me yire hye so funam ye tese be de ade nko a ye de wale ko heaven ye ti ai Oforisuo ye nim de awale bi eko ye ne koko ye ne te wono kra no ye ne te wono ye ne bo bra kra no se du mre bi na ya le bi bo wa masa obedwane agyaw o ma me ba betena wo nchen tie sase mu oye pa o ma me ba betena wo nchen ye kwa nwam clinic ye kwa hwe obi ho ye du om no bu man bi oda ho ma mi pese o hye natale esu ntimi nhye nese ma me nhye emfa nhye ma na ukunu de o nye me kunu me ba oba okọ ware no mi bayi otokoko oba okọ ware kan wantie ya rechi stroke chi me bayi efiofo na ka kire se wase no apake ne no mako oba ne da ho oba tan odentuma bo ne yam efa ne bebe to hospital shet e wo hye ne ntimi nhye oba ne ko na me ma me abrese wa wanya ne ba bi ko se wa brekatu ampafo na me yire wa soni mu abuna manesi atumbo je pram no na ma ba be wale Oforisuo ayo wala aje okay emba no ensida tie say ho na be wa no enkane no na me yire ni wo ho enkan na ma me ni eni ho me sa wo ba no obro me ma me no nyame ampata me sa ma polisifoɔ kra kyew mi me di wachi da do ode aduro gu ayi nkura de ono kura de no me nkɔ o de se wakumi awie na hu na me hu ye to o kura de me nkɔ emom de wo buru me maame ne second na yi a ono so me pam no ma polisifoɔ akyi na do be fa me re de 7 prayer tie 7 prayer asa hwɛ Oforisuo ya ne ya yire ne mutu yi se wo do oba pa edu me bi a wa ye mfumuso na wankasa ya dai wo sai dai e pa ne kyɛw Oforisuo mu me nya atwo na me ne se wo ba ye ni pensem adie so so Oforisuo yi ho na wo sa ba na be ware no na me go wa de obo mame no ama ne se tu na mo ja pra na mame me kese me adie wo kotua ho ka wo na se be praduasa wo die no adie Oforisuo wa bo me mame me nwale de obi se ne so no se be praduasa pone de obi aya se be opa acha o ka se papa etimi ja maneka Bible say so yiri ko bo adwaman a opa kan wa de ebra wo peso a manenko Bible na ka wantie sa no mano emo Bible say sa ka say di wona ni wajani na da sha dai unkwa ware dai asase so na se unkwa etia obenya kwa agwaje wani Oforisuo me se bronsam bro friend na se enkanini na me ma me ni ho me meti asese a me ka cho pray me ma me abrese wa wuye me kuro mu kokora na emeden ne na me ka sa se mo cho na no me to se me kwa meteme dem si ya me bonwum bia ya ni suo wura me ade na baaye brenya adure mi ni ma meti ase a de na nka ni patimi ye masa wo babo maame abuna mamoja pram na tuni se de enti na waja maame wo Oforisuo me de masem kwa wie no me ka ni pay wo si ni pay nye de obi hu bi dani enye so yi ze de but se omu mienu de nsania ni de me yire ABOAGYE man me be obi sen so be ma na okọ enye hwe be fa me yire cause me gina Bible asem de so wuntimi a jana man ko betimi so wale wade me gina Bible asem ko tre konkron wo kan ni mienu etimi gina one side a enye bone na mom di una no waja ni de me ma me bro me ma me botro na won fa ho nko na obe pa cho se me pa cho na me ma me kwa so ko be kese me yes I'm just something I can know enti ye say die me say die na se me die si die odi adrogum de wayi na to atwene won kwa de dabi won kwa de won kan enna de wo ba be kumi enna de wo bo ma me no so kura de won bana ni ma won kwa me sam ya che no police fo ache no yeah wo dem na che won sem enti de ono be sam wo yire so no de wo be man mo pia fo na wa tu tu wo de si anya wanwa Oforisuo anya wanwa o ai aboso me kwa kwantu me ma me bro me ma me sa boso me nkono akwantu
me mama bro mama sa ya pani bi no we krom ne friend kwamna chirim edi no tiase o mama nyem na afe eti ne friend kwamna chirim wanya ne ba bi ko afe tinta suo sa afe na makọ wale oba na me ba ba hwo na me ba ya osi mama so abo na mama se atu moja pram Oforisuo odi sie no me di sie no me say wa obo me mama no we out me ye ba ya si yenko me so me ye ba say time wo ye do Friday a unko afa time chen obi a mo mama nka sa ye what time and tofi akwase ye mfa bi nka ho o se afa time bi nka ho nti Oforisuo me di masem si de obi say no so no Oforisuo anya ba na mum say me allow do obo me mama ne de never okay wamna samwa se de no osem na yire ne so no de saa bone de be che oba no na waware saa oba no na de obo ne maame no ene de ode adurogu aduane de omonko anti vote no wa vote e de ama de na obo adwama no efiri se tworo no kora aka abrowatia asa de sense so say olaje abrowatia ansa na beba no mesre yenko computer so adwadie mra Odofo mema wakwaba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akirem wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hu djuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi djuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betimi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic ebeboa abeba matia kaniso Ame mo wenum nyam shede metechema ote de ansa no rusia kasa te ha wosin so anansu wosin sa no ye burukutu jedu burukutu jinjab wasanti enso zikan since 87 oye burukutu ansa no obiara ye biara na ye biahwe his local dynasty burukutu the one de senyi biara ntum copy burukutu Chinese no America oho english broni poentum burukutu oye nam ye hom ya kono na senya burukutu man strong palogo bites ei kakra mon to sabio man pachao oja ofribubam nsapa ofri obibini black man company limited kukwana so ye burukutu man strong palogo bites atu bites doka lemon ice and a set mineral water Numwanese wantono mo biara onzi mfido awotwe onye ma painful nkratui FDA ajato Jesus Hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel anwo menhia ahemboboa no Ejaba family house who haunti ena mami gina ha haw bia eda wo so se amane na eda wo so eka ena eda wo so yale akurankro ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri unsem oba bi na esisi wo ana court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwanchereja Fuya meya, you say hepatitis. Me to ase, me sremu. Asa why you be na ekiki me. Emuya meya. Sciatica, any bone fracture no. You do Power Specialist Herbal Hospital. Dr. Kosua Dua ya betrete. Sciatica, entini, any bone fracture. No mpemu yare. Power Specialist Herbal Hospital. Ebe show me wo hu. Entemu kura.
one must specialize was area ropa. Yaria ba konso ne saya omombre pa hepatitis B, stroke, diabetes, akumamu yare horo, typhoid, awo, dunso yare. Ni nyina Power Specialist Herbal Hospital. Koko what the abef mfidie be hwehwe mu yie ansa na wode mu nduro na nanam no account. Accra or Kwabenya ACP Road. Was Power Bus Stop wo ho a. Kumase or for years when it just bro filling station the hwe no mum. And attack rade so Anaji Estates, Customs Road. Ghana ha ba bi obia wo bia mfre 0244 54 44 22 and 0200 38 38 31. Power Specialist Herbal Hospital. Hepatitis B ayaresa fi ankasa. Afei na mate ase die ntia wodi di Natural Health Clinic ho dan se sa no ei hoyiwa wo so akọ hu bi wo ho emi rejai enne me OSEI be ba ye pa ena me kai di Natural Health Clinic say wo se eba no osade a oye number 1 na me dru ho a wode aduro ka me no oh eno ane no me ti hwi bio me da nyame ase sa afei die wagye medi pa se obi so oye funu yare a wa ya enkwa me ka ne pain no onko di Natural Health Clinic. Also, bien you want to miss me many. Say a peptic ulcer, gastric, duodenal, acid reflux, and H. pylori. If you Dimpa Natural Health Clinic, say Sia, woman a specialist, also Yariemu, and T and Wenya Basobase. A the best center for the treatment of stomach ulcer. And so yam to true, so bo ire time. No akuma, eju shim, so tia ya, now soon to minna, and now we're chinsuna ya. Oh, a woman, what the both local and international helps and a sayari. Dimpa Natural Health Clinic. Ewo Kumasi Dichamso. Our old health insurance building name. Our Willas Towers. Ufri Manshia. Now call airport no. Telephone 0246 744 744 and 0245 118434. Dimpa Natural Health Clinic. Dimpa Yasna Hunya. Dimpa Natural Health Clinic. Stomach ulcer. Last stop. 21st Clinic a sciatica expert. Sciatica no when nerves na wo to ase na fa wo siremu. Nefa wonansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fe ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem woje ho ba bi a enye na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magye ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bi a gi 21st Clinic nko a wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magye din wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso wo de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st Clinic wo mo ye sciatica expert. Okay, Asem Mpe Nipa Jumadie ena sabre waso egusu awutie Sompa 93.1 na ohwen efri Sompa TV yema yetiefo nyina ne ahwefo nyina akwaba biem na apotwe a eda table so no abrante no adidi ato no wo ba ben ena sabre wokoware no abrewatia Oforisuo bema Asem bia ne nam ase no ka ama ase no mo ayesere Oforisuo ema imi ensa nyina ye beka se obi ani ho anka ohyeda ya papa sa nanso sɛdeɛ ensam ni siko no bɔne kola ne woni nchichemu sɛ yakɔtrɛ sɛm ni mu a Oforisuo yɛhwɛ Exodus 20:30 Mose ngumeto so mienu etie duonu nchichemu dumiensa abrekro na Deuteronomy 5:17 ho a omunyina aka asɛm kro na verses ni bi to ato so na mienu na mefa osi you shall not murder ma obi eni ewu Oforisuo be ma say okọ Bible ni mo nso so a Exodus 20:12 no nso no osi di wona ni we me de agya na to nkyɛn okase di wona ne wagya ni na wonkwa na aware asase Awurade Onyankopɔn de ama wɔn so ɛno na obedi wonkwa na ameye saa na Bible ne kae na Oforisuo sɛm we sɛ nyina na ye keka no sɛbio me de me your benti no omuna Samoa eye bema ya owade me na obeba na me makwa akofa aduro ewuduro edi igu na aduane mu a Oforisuo bema
me expecting is all beba se critical onyi ye maami ensa wonya me yi me ho firim o wale me enye ye efi se me yewudini bible kura cassette ya enti oba na no ode adrogun na aduan ne kura aduan o ye out onka ho in the first place no oya go and okokra oya okọ na ka mi Obasa mo amaji me too na Oforisuo say aha ma me fa bi kunu yebo asiama enye na yebo a me ma wadwo wada roma say me ni mi kunu te na obefra bonte beba na ma say afiapia Nyankopon fa ne kran say wote ase no na mi butu ma se supu popo ama panyima na siatu moja pram no me twe na bo so ama bia ne ho kura papa na daja so da ho amafo nyina ehwehwe who born dog na me ye hwan yeti be ma no wanware me obewu ana asese eye mi kunu ya bu asiama na ya bu asiama kura mpo na obema police asa be chimi aka ho ye no ani say na me Oforisuo kokonfo no chia ban ya asabia kumase ya abantema kwano mo fan call rounds baby a man wo no mesi ya baby o ye friend dark room oba timi fa ye funu aboso menkono ebi timi twa boso mi du baako hwe odi ni nchemu nachi ubehu na ne nsa agene ubehu na akora ni tune na wana ya se wafuti mi chia sei ete se de ekura bia ba be hye boto bi ma o ye kukuru no oba tan no oba na oba pefo no oda ho ane ho nto no otimi ko jina toilet so sebio mo fancha me na wo hwie gyanan adan ye no na ohwie ane ho to no obi timi ko fa hire apomudimu panyimfo ama yate ase se hire dan kasa no edi nipa mu dam ana se etimi ma yade ba nipadua ne mu na so sense awo na ma me ne ba ba wo ni nyinsa na wafa ne nte no obehu no obi timi dishra obi timi dit officer ya emu na pomuden ni nyina ya nyinsa ekro ya na maami atotom akwa wo nyame agene kra agene bano na wane chana kakran hwe agwase Sompa kacha nsefa to ase no mama jai na wonim kwae fa so tete akwara ase de obata obesi abra wo ba ho na me maami abra me ho a na se me kunu maami wa bra ne ho a na nyame aya adom sa da kru ma meken obitimi kwa oba usa na ni afra obitimi wo na wo ni mu no ba usa wa ya bubu ani na wa bubu disi ade na kwhwa ho ni ama na special treatment ya until sa nyame ba ya adom am watimi apia ba na sa ne ho beto no ne ho anto no so awaka ho obitimi fa ya funu okwa wo ba usa atia fa na adwemo afa na da na kasakasa wa bodam ko na kwhwe na so obi atete ne badru ne mpanyi fie so na wo de wo ba fie wo make us crampo no o maame ware o papa ware wa befa wo ba be hwew wo bo ho ka o se me yede me bo ne maame eno crampo de enya adwuma enti ono so get out ya yi na firim na Oforisuo bema Bible say dia wo ye bone no de se wo no ankasa ne nipadua edwama mo yade a Nyankopon won so enti sa wo hwe Matthew 5:32 no wakurampo na or say but I say to you that everyone who divorces his wife except for the reason of unhastity makes her commit adultery, and whoever marries a divorced woman commit adultery. Eyade Nyankopon kire yese dwamamo eyade a enye na so brekro na no Nyankopon na asa kan say sa wo koto yire dwamamo so na wo hwe wo pe wade a take care on penoswa leave her, let her go. It is seme makwako boy adwaman na mi kunu na ye bo aba beto me so na se wo pemi a ekwa bia ni wo se ni kwan se bia wo gya me ho na dai emema no bia o mu bubu nkotodwa wo dem no ebi nie wo mu be ma bia na yire o wakwa ware no wa no akoma obi afa na ma menka asem bi obi akora he okoto se bia obema hufuro bi kura butu yire so a eya na eya de na so tora bi no sua de afirim oba wo pe no pa wo ya sa de na wa cheki usuba ya hu se bia e bia ne ma ba ko mienu bi nkoye nti no e wo se no kura no mesesa na me so se mefa ma de se ya
wona ne tia wo se wo ho ana abufuo na abesanka mu ebia wona ne da wie kura na wo kai se be ma ne foforo sa ne da ya na e na obutimi futimi ka waduna so no with time no wo ba wo se wa you okay it is me ma se me kwa kwabo ma se me kunu ni ho kwan bia so obefa me biem eye se ne yere se me dia dro kogu bi kunu aduane ma na wu oni ho kwan bia so before obe wale me a enche wan hwa 30 seconds kra ma me ma ni so kra metimi a poison ne kunu na mom sama kwa kwabo adwaman na me kunu aba ba to me dia owo ho kwan bia nipa e obe metimi a asachira ode be che me anti so wo be fa emumi ansa ne de me ka metu be ma ne fo se de wa fa na chi no ono na won konkọ wade no na obetimi asesa ne ma betimi asesi na obi afonso bi ana bibi na ba ye ma yesent obetimi asent no onware de okofa na chi ne mum me da ase okay baba usu kanta kankan ewa ha chief executive producer Penny now say ebe me de say asem no a wo ye no debate no me time sa fati mu bi ma me why asem no nyina ne say abrantie bia ono de na ho de eso na kwankro enu ti oware ema miensa na ema miensa ni mu no wache na ede ama won na wokọ na yire pani ho no okoduo na bemma bi esem na yire ne so a na ni enyan abemmen ebo no taskwa no nya asem ketwa enne obayi se jeje ho oba no jeje ho na oyeye no onya akoma kakra na osesa na tede a mewo mienu ntimeko enti wokoye no de otoso mienu no na oduru ho na ne yire no ebo ne maame oduru de otoso mienu ho no na wobo ne maame a sede wo si bo maame no tietia maame no moja epra maame no dafom wo tietia no eno so eya asanfoforo ne sekura tu na no yese ena de dia san na abai amane be na mahuni eno okode otoso miensa ne ho a oduru ho na aduane otete ho obai na de aduro egu aduane mi omani nuongu adidi ato be men emai miensa oyi ba kwa ware no wo de hina ka be wa no na say asem ni nie me da se simple mi owusu a adidi ato me no say sa mai mi ensa me wale mu ba ko nka me ware die obo me maame no de obo maame no mum yes oba no obo maame ama ne se atu no ono na me ware no onu mom na me ware no jo me nye hypocrite me mpe nya atwon oti ase na chese wo be ware de obo maame no na say na chese babu abrewa so na firi na no yes abrewa be di twede afiri na no oti ase na say I hope say obeye eya ma me fe ama me say wadawroma omumienu nyina obi e kasa obi ankasa bi me man kasa obi ankasa wadawroma man yanko nti ne microphone call off yanko wini wadwuma hu nsuro broni what you say so ni wadwuma hu nsuro broni ne etie ne he sa mekwa akofa obi a wode aduro egu aduanim ama me say enka minimu mekwa na oba di poison egu aduanim ama me na ono kra de se bibi say na se msa akware no anacha se yenu na metu ahyeda because why den obekume woguso so ahu eno yare na wangu awre chekere na eye no yes dia wo no watu ahyeda obewu enna mekwa akofa oba meware wo ba ono anya kwan de mi yonko bema abeto me dem mempa so anya se bia wo ko bema no hono mu ono ankasa kofra bema na bema no ne na da na mekwa akwa hu na wo je ho what ase ene enka me de befa obi a o hwehwe me maame ani so ntokwa na aba asem bia no de sika na etwa asem bia no a ye de sika na ede etwa bema wale oba adwamanfo bia wo problem
What kind prayer blaster prayer bi no? Me pese me boni din. What kind no? Wo se nkwala na nye ne ba. Nkwala say me ensa sen. Ba kokura no ho ye ne ba o. O yi afa ho. Nkwala so na ye den. Eye wo daache. Ti asem na me ka cho ni yie. Bible asem a ye kan. Wo ko tu Bible am ko tu Bible. Nyankopon wo se me ye nyame a me ye nimpunfo. Nyankopon ko ye nimpunfo. Na nye bema. Na nya wo nipa desani a wo kita sa enetie we eni moja we. Nyankopon ye honhom no se me kra no me ye nyame a me ye nimpunfo. Se me yire ebu me maame a abufuo de ho no mo. Na se abufuo ho na etra so ene ma ne de ne nsa kwakeka me maame fine asem bia ni ho no mo ye de sika na etwa wo na sia tuo no amfa ne sa akeka mo mesi me maame sia ma no tie me maame na ankasa kra no obo aberewa me yira mu na ma ne sia ntu a automatically ne si be den ebetutu dada ebetutu me pa cho abufuo ho Yesu Kristo wan hwehwe nkofo asumu aso dem wo wan fa ma ma no a Yesu e de bu empanifo waso dem ho no no se wo mo obo mo no kra no na woman ebinom anyini chen Yesu meboa wo bu mpanifo wo bu wo mo na ya bufuo na Yesu so oba hwiase wanfo oba da o onya 33 years meboa wo se Nyankopon adwuma se 30 years meboa aha okoto ye no hwehwe na ye den na ya bufuo wanfo oba da bema wonfa oba da Yesu na no ho dene no hwehwe mpanifo ani so enti na ya bufuo nti se me yire ebu me maame a eyade a eni kwan se esi betenya news ye betena se ye beka me de maame beko hospital what you say enti se efie ho no kra na se me maame ti a esese me pe ba bi papa de me maame kotena na me maame yire ekwadwato ahemfofo no bu nkotodwe su esre bone facha me maame so de che no enu mo beboa me danse me kwa ko hu sabrantie bi sen na chese asemba na ntokwa ba de ebesi nkonya asemba ntokwa ebesi nkonya ebesi nkonya what you say ebetimi aba say bema no a ofa wo yire no ebia na sebe impredu asampani fon fanche me ono kra bia na ne bema mu odu chen wo bema minimum akwa bi expecting pon mu ono mo ye fra na asuo public toilet so na akwara me nhyada mu no na public toilet so na mebu no wakọ okoja ne na paper no gimienu o woje ba akọ de be siesie no no waje ba akọ bobo ne bema aguso sa akọ we kọ fa we ira masa sa akọ we wo fa we se dan a wo be fa we ira wo bu ire ne virgin because was abe creating e ma foforo sa branch we be kọ fa wo yire na empa da wo de we say wo yire kra no ne boyfriend dada bi ne mprada da o a woni ni hwe o wo ko hu say woni ni di nkomo kra no wadwa ye mpese me ye nyaatwom na say asem we ye kan me mpese me nyaatwom because oba na nkasa no wono na me ne etina me nkwa na nyina me di agora hu bekume a wo pia bonten kra no ma o pia bonten no wakai de esi ye no ensuta krobi o hoye fra no mpantu ase ententwi wa me chiawo na nim bibi abrantie bi wo hu ase na adwenye ena ya na wokọ chino onse du ba bia boys no wo se bi krokitu amu no omutumi kọ chino enti enipa be se 10 anasa 7 kọ chino na abrantie no kodi mu bi okodi mu bi se ono mo kọ chino no ena mo pam no se hey krache sign pie kokọ ase wo ye omuhu ni se na adwenye wono so ankasa na oba afie na leader no wo mu no eye sledan eno betwa eja tu ne dan mu wo hye no dworo be ya pam no njo so aba be hye ne dan na wonim afe ne so ye no wo mo kɔ no sa akodi mu bie eno mo ye no say krache sign no say amekra me kɔ makai me kɔ ya de wu fie o sa kɔ hye akɔ ne dan ne biem wo yire kokrom na se wo ma ye kora na wakai say wuntumi odobie nuo no betimi ne wo ba wo yire nkamo da emema dodo se na wo mo yire afọ mo atwa matumi di acha wo mo yenfa yenka no kre wo maame wo yire abono eye mistake enfonso ne ba ye eye bufuo ntraso kodwato apɛ wo ne bi kodwato a yentwi wo yire nanu me beto sa akwa no a wo me yire no me papa woni so bo tietia te se de me ye wo ye me maame no na me maame akoma atɔ ne mahu se me wo wusu me supporto ansana dwato aye den aba maame no so hu se ye pani me yire sabe oya akola nyansa no anye den wa hunu wo de be che me
na me ma sabe obi a ade sei me so me kasa ma yifia bi o what you say ma yifia bi na so de ma me fancy ya me so okay na say me say me fa oba obi be fa ne de enkam de be fa oba wa hwehwe me ma me ani so yes okay na tsese apotwe no emu ada ho krojen obia building the points omna samu building the points abirwati building the points bema usu kantankra building the points atiefo na duru omoso na eyewo a ka okra no ehin na kwabatu obeto akọ eyewo a ko ba de ehin e na abeware no 0551 931 0551 931 0548 931 Edem higher Edem higher Edem higher when you be able to the points Obia na me ya adwene so obia better the points 0551 931 0548 931 wo a wotie ye no wo a wo hwe wo Sompa TV no so no eye wo a oba de he na ka be ware no hello brother Panipa udi baby a frefre na usu ma doko okay me kwa usu kantanka okay bema usu kantanka ono de oba na wo bu ne maame no ose ensem na aba eno ti obeware sa oba no hello Panipa udi baby afrefre good evening majeso me kwa dia kama pa bana obubu maame no mum ye no okay oba na obu ne maame no eho eneye hello Panipa udi baby afrefre kawo aka ho na abeware no yenye ntenti e fa do obu me maame no de obu no maame no emuda ho hello ben me pama the Cisco me kase se osma na fa no obu maame no obu maame no okay hello Panipa wa ka ba ho aba de na abeware no hele am say we program ni de man she ba the 250 asie no bet no any dema okasa actually kura na the okasa actually no say me de no kura pa true cause me am sha me am to me say me am asempa no okano what I say it the okasa be mo okasa actually me me ya adwe pa no okay na chese ne maame no oba de oba tan anabrewa ye bebo wa nefri wa no entokwa ba so e de besiesie asem eno ti o se de obo ne maame no obeware no hello Panipa udi baby afrefre me pa che fe ni ti je mu kasa fi be mai UGC okay me am ko wusu kama fa de obo me maame no okay ene de 0 na eko hello course wa eba ha no amafo onya personal course wa attack ya bam attack ya ebam no edam ha ya hello Panipa baby a frefre wudin yes me asante address me kasa free the night na kwa mi obo no maame ye ene eye olaje ana mba no hello baby a frefre wudin o frefre o kwa ma ja usu hello 0554931931 0548931931 hello Panipa udi baby afrefre oba de hena ka be ware no yes na na ko fun kasa se ha for region okay me de ìgbàjẹ́ nǹkan níbi so òun sì fẹ́ mẹ́ma ó sì sùn à bẹ́ẹ̀ma bíi ẹni ní ẹ̀sìn òbí à ń pran yóò bí x nọ na wọ́n ọba náà tí wọ́n bẹ bọ́ náà mi ọ̀tí mi wọ́ mi
na masaba tuna so fare mi ejimi fo said miss she was some grandma dia yo no ka uhu mi koma oba no ne papa peni. Okay. Hello. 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 Obapa udin baby afrefre. That's one of the modern Kasofin Coco. Okay. Hello. Hello. 0551-931-931. Hello. Hello. Good evening. Maje Sompa Nipa obadi hina ka be ware no. Kame ware oba na obo me maame no. Okay. Hello. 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 Good evening. Maje Sompa Nipa baby afrefre udin. Ine friend Mike to me ka say free me aso. Okay. Me dey odi babo me maame dey ka fa me chu na me maame o me dey obo ni say. Okay. Hello. Hello. Panipa udin baby afrefre. Yeah, me dey Joe ka say free water raising. Okay. Yevian ka me ware oba na wo ware no. Enye fo so na ba ka obo no. Na ye be wo abrewa na firi na no. Hello. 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 Baby afrefre udin oba de he na ka be wa no. Ma che frame blame ka say free afantu. We dey nka oba ofa me chino na ka me ware no. Okay. Hello. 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 Udin baby afrefre. Actually, this is my semester form. Okay. Kama ware me carry kwa da be mana je ne yiri da kwakofa bo be na. Ka be ware oba na wabo adwama no. Mpacha. Okay. Hello. Hello. Pani udin baby afrefre. Baje fem pa ko zero so we sabu jeso. Tafunshi ayeso yenko. Baje pa je le fa oba obepa material never rebo ma no. Okay. Hello. Good evening. Pani Majeso. Yeah, we didn't have to say. Okay. Na bema die oye fa cha say ye di abo. O say bema die o tawra oye fa cha ye di abo. Ye di abo. Ye di abo. Na oba de Jamaica ye di abo. Oh. Come bema no. Oh, but say oyere fa wachi a wase unwuma nyina ye di abo. Hello. Hello. Panipa baby afrefre udin. Me ka free nyane ko to kro fa abu tomorrow. Okay. Me free nyane ko to kro. Pani oba de na ka be ware no. Ba me be ma business de plan me de mo abu ma me na onu na me ware no. Okay. Hello. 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 Penny udin baby a free. O ka free he. Dia he na ka be ware no ba no. Me ta cha oba fa ne da ma de oba fa wo ire chi a oba fa ni kwete ya ka ba ne ma me de me kwa pata no. One did you after because the car is here, maintenance. You want to be a maintenance money. It's about for a chair. Natural say, Obershare, no ware, Oba, no bone, mamma, and I say, I say, car, a share, a commentator, in his year to Kurana, Obisi Amano. Hello. Hello, me Pastor Fernand Reggie, because I see can you hear me? Me come a gauche. Okay. When you share na for last caller and na ye queen na for results on mbra. Hello. Hello, Pastor Fernand na. Me ka se fe so. Okay. Me kwama obana wa fu machi no. Obana wa fu achi na ka be ware no. Ai. Unchire mu ne sai. Le me bie ni wa oni mtana. Bi ko fa ire dia e se o sa ire. Na so ye me ma na kan yem bebiri won pana. Na ade na oba wanye me for 9 months na ro ta be kanu na buwo kun me se ja
Okay. Aha, ana yade ofredo nyina ebesie. Obi a woti adwumade nyina anim se megyina mfimfin. Koi maanye bi. Koi maanye bi. Koi obi anu se maanye bi. Na maanye bi no. Oye de ebo me sobo. Ye bia homa na ma obi a bed the points. Papa na dey asem by debate ni edi kan ye in office. Ye hu ba bia wugina. Etiefo who said me man kasa bi. Na ade we atwa sa de wo mo frɛ nyina no. O ma me no mawu. Enya no kre. O ma me no mawu. O mo frɛ nyina. O ma me wu. Enya no kre. Enuti sabre ensusuaso a eba ye ene se bema usu kantankraka enya 15 ena omuna samoa ne aberewatia enso enya 5 na bema usu kantankraka se oba na wobo ne maame no eye dan a esene katremanya asemo a omua ene hwe ne omasiesie enuti no obeware oba na obo ne maame no na wahwe na wagyinam ama ne yire no akodwa atoa na wabebu nkotodwe apa ne maame akyɛw na ayefe enuti bema usu kantankraka ne mabonishire efrise baby akoduro no ya na awreho se oyire bekodwom ebeba enuti bema usu kantankraka waya ade na se wadi nkunim no Asem Mpe na woka ne tia ne se me da ase empanifo ka asem bi yesi enyanko fie kese ne bo de ka sa na mayi ma homa na frim enyan on se omuya mienu ena eme nko a enyanko fie kese ne bo bayire na emom efra asase pa ena mpanifo se adoso su gina basam wote ase ado gina basam enyanko fie kese enso na ebo bayire anya sa ka de anwa trip ebesi ebe guo na bayire tia na Oforisuo be ma wo ye homa frim obi anim se ade ma toto ne kama ya be kokot omari na abrotia last week me say na me si perf ya bo ahema asem no ya me fa ne klase yi na so ba bia kwa da de o de to ye Oforisuo last week me kan me ma ne gu fom wa ma me kwan se de na me ka dan na de se yo wusu be man so awini a wo se de asem no ka where did that oh yeah as time goes on the program o ye no na enwoma esesa o program no o level no koso na enwoma esesa na say o level no na ekoso na enwoma esesa o level no na ekoso no enti no bama usu kantanka di nkunim yes we di nkunim bosume mienu bia no ye the results be sa aba we di nkunim no Oforisuo onim bibi just oka mema na o mo frɛ ya na we ni we enyo omono apart from say bi maame ewu no wonim wo mo kwato say wo mo mpenafo no obi mpena kula no na say obi yire kula mo timi kwaje no after election no campaign obi after election no campaign no we court to den chabo na say tamu ni ko oh message bi aba o se wi ase du be bi na wi anu anu aye den message bi Oforisuo ya go computer so dwedi mra okay Asem Mpe Nipa dwumadie na wasungusu a wotie no 21st clinic sa clinic ono na yes sciatica expert 21st clinic ono na yes sciatica expert na sciatica yade no wanhwe yie obeka so obi ato adu sciatica yade no wanhwe yie obeka so obi ato adu usisi ye oya fa usirem ona kokom akosi unase na eho twu wim se wanhwe ye pepepepe wanhwe ye obeka asem foforo akire obi se obi ato adu uni obi ewa asem a na 21st clinic se menka kire se sa yade we eba so a eno na sciatica no wo wona no aduro tatahwe Ghana fa na nyina wono enkuto ene wo sciatica yade na 21st clinic se menka kire se yade bibire bia da firi utiri so ekosi wonase 21st clinic say
fa bekyerem ewo naso ye obeboa wo asaw yade papa wode habadro nko a na esa yade na wode wo fa mfidie mu no na ene massage no wode wo fa mfidie massage no wo tata konwa so na wo dampa ne so na ene wo massage wo 21st clinic ese kan che say yade bibre bia da firi utiri so ekosi unase fabra obesa wo yade kama haban na sciatica yi wodi etu ase na wode ama wo na wosese de eye organic no sede broni beka kire wo no habaduro no eye krupo twedi ampon nsa no na sando no wode kanwa etu yade na se a eko emmabiem enu nti habandro ene nu tiny nu bra enko a na wodidi ni juma ewo 21st clinic na branches ahodo a wo ewo mamha eye edu enum esa ne nyuma panti no na obie branches na obia na amanfo enso ebu efa so enya asam keto akra na 21st clinic ne branches no esa nse ne nyuma panti no babia ebi wo no ye bope na akọ na wayare san wakọ na wakọje na nyoma konkai edi amaw kumasi wo hwan overseas ehwan overseas wone Alpha Radio no ena edi enchemu ho ena wowo ewo kumase ehwan overseas wodi wani chirem ewo boase a council quarters wone court no ena edi ehwanimu epe council quarters ho ena wowo okọ enkran o East Legon near America House ho epe ena obehu no Dome Green Hill Street St. John Ecobank no echipe ena wowo odi wani echirem wo tema community wana wani uroma kareka son no ena edi ehwanimu kasua ensoso obom ekwan no wani ECG no office no ena di ehwanimu yakota kwa so a wani uroma Catholic stores Roman stores no ena edi ehwanimu ewo takwa wodi wani echirem ewo takwa dia efie kuma ena wowo efie kuma ena wowo taxi station wa number 9 eho ena ubehu 21st clinic the sciatica experts na Kofori Duansoso no ubehu wo mo ewo Agata market woni Old Green ena edi enhwanimu nkokọ so atane ata woni stadium main gate no ena edi enhwanimu yekosunyan so a kotokokrom eno ene eja onkroma junction eso enedi enhwanimu pe brekum obehu wo mo ewo amangwase ene Chris FM no ena ebo ho wanchi enso so ewo Kremo stores echiri hope ena obehu 21st clinic ewo wanchi na ukọ tachimana sunwane kwantempon no so wone Agyenkwa FM no ebo ho pe ewo tachiman sana woni chirem ewo nkranza so a Presby Bank ena wonu no edi enhwanimu go so one Sasa FM no ena di enhwanimu Debiso market no ena wone no ebe ho nikanika enchen hope ena ehoso wowo dwabo so enso woni Rainbow Radio no ena ebo ho pe yanko 21st clinic na yanko sa ye ho yade na sciatica yade no de emfanfa ho sciatica yade no wotu asiate na wodi amawo na yemfre wo mo ewa homatrofo so na enchiremu fufuro bia wo ho na empokura no ofom kwanya watumi afre 21st clinic the sciatica expert na wakosa ho eyade 0540 311 311 0540 311 311 0540 311 311 mizo drink mizo no ena abadwa so na mizo drink no na ne nwa ba ko ka ho no 5G meza amafo to agu so na sa drink we no se unya bia nya se wo ba na utomizo nko a utomizo no kakra no ato 5G meza no kakra utomizo no ba ko no ato 5G meza ba ko na ebebo wuye papa enkola no pe amango no na de ya me fe ne se drink bi wo wa akoto ya asomdro no mde asomu na so mizo no se ye mango a Nyankopon sa no mango emu api ekom de wa onom ya na nyoma
awurade nyagopon na enkoda bia nanse ombesu gu ye so ewo ha no na papa no kura ode ne ma ne ba ye no kura ne hopoe na mizo no omatupunu nim mizo no na nkolansi esisu ye no anche bia esanse mizo oba ye no aba makumazefo mizo ba ye no aba magana fontin he ye bie pro no papa no to se de be so ne ma no no ma kosu angunu su ofie elote bra ne beto mizo ni bi na nyoma konkai enfama bra na beto 5G meza na fa kodi wujuma na emema no di 5G meza no wadanse se anwumredi o makagina mu edi wo makagina mu papa wo pane dodo ato afo ni kirem ewo sompa adwuma kesiem ewo nom hotel ene enom hotel no ena edi ehwani mu share filling station no eno no ena share fence wo uduru obi a me driver ni bia ebe cho se sompa adwuma ni na wodi wani kirem ewo kumasi kropom ha emia sabrei 5G meza ene mizo omaje na omuton bi na omuso eteson faso no wodi wani ekrem ewo achimodan be kind supermarket sisters ewa ho ubenya biato yefra omo ahomatofo so ewa achimodan na yenkoto mizo ene 5G meza ni bi na yefa eni ejuma 0242 424471 sisters ewa homa no pusu nekoto bi wa achimodan na wodi wani ekrem ewo abuakwa kumasi abuakwa heya adom ene asumdie junction na wodi wani ekrem ewo abuakwa Baptist University ho ehwa ubetumi enya bi ato ewo adom ene asumdie junction abuakwa yemfre no Mama Esther ewo ahomatrufo so Mama Esther ko ote ahomanoa obeba no obema obi amanyoma konkai ede amount 0246 405472 0246 405472 yeko abawa ho ewo Swami magazine heye abawa wo Swami magazine ya post office hwa ebusu seja ebusu chapo ufiri ofenso ene sa kwa na so ba breman makro hwa enha ho emadwumam hwa siwo magazine Swami magazine ya post office hwa abawa wo ho frena wa homa trufo so 0595 537435 0595 537435 yakwane kopa mizoni bi ade den saye no wudi nso ye nye aponto abadinto ene ye biada uto mizo na uto 5G meza fakodu juma na nyoma enkonkan Ghana fapem hey Ghana beye ya na ya mene wo Ghana beye ya na ya mene wonsom oni nipa na bakofo wuraduregu bakofo ne sanso kropo twedi ampobaza yadom na nikateo wo man beye ya agiso yo de ye na mesum ye me die ye eno nti na memene da wani memene da bia ya mo ama libia boga wo transe no toto na wo fa osekai meso be fa maso ni ehwe ne ebe yo man yi a ebe ma Ghana fa ne ntampa fra yantwa ya bo ama libia boga wa bra memene da no si abo apamu kosi no nkron ena wo de Ghana fa pem ne ba bosom oni nipa na Ghana be ye a na ye menewu eye Sompa 93.1 ena ubenya sa adwuma die wei Ghana fa bem wa bra ya bo ama libia boga ebetra se na wo de nyoma egu akwan so ni ahwe se Ghana ebeye ye everything nim Ghana bia wo Ghana ba kope ena ye kura ye kuram kakra de wo ba no anya atrase de wo ba no anya atrase a asem chechrenche ye de ato ya pronso na ye de ebrew amanyoma akonkan ye papa asem chechrenche ye de ato epronso na ye de ebrew mami Felicia memo wakwaba hey biewa no Felicia embom te say na me adom ho ye oba paje so obi okasa ni mo French ni be kasa paplu for metro your voice why embom te say Erade adom ho ye
Asem Mpe Nipa ye dwumadi a ye die se ye behwe na nipa komu adwewon nipa ho ahenha wo mu na wanya asundue na watena wo mamu amemu aye ne de wakosem ne sen wo de abedan ye se ye mo a Pacho bibi ntime de baby a me free ne bibi nti kura ye ne na ye adwuma wa ha ne kwaso a me pacho na me wo SHS form 2 school SHS na secondary school yanka ne sa Pacho na nyumre ye ko prep by man ko that day no na me da girl ba ko top bed si man ko ninti me beda lady ba ko ne down bed si honum na ena farm si na wo mpa we me da ba ko top bed na form 2 for nkwana na honum ti we da ba ko down na ba ko da top enti me man ko prep no ne teachers for ne behwehwe se me da top honum a ombo mbe hum ti me koda girl ba ko down bed si honne na farm na me se me feelings bi ba me hu se bia feelings say ti se dem ni obi hia wonem no obi fa wonem ba me hu ni pa bia nim si adeche na me ka che me na afofo ne se na me hu ye ene ye nyina ye de adane agro ne yesre ba na me nim se bia betimi ama me problem bia iwe school eto aso aba emma ento aso as baby am won me free hoko baby fofra na de krona ba ama zise amaware oba no wabeda pa chan ba mi hu obia ibi wo ha bia ye nyina ye hia ho no mema ho ma ho me wane se na me te se feelings no ba mi hu se bia me ni obi hia ekoba sa hu sane o feelings na mete ene meti mani cramp a mete feelings no okay mete nti emu honum na sese amaware de by still a honum a eba etimi atwima ema me na mayi mani se bia sese ade agyae me ni me kunya asem kakra bi na otu koda foma na de krona ba nti tembia na me ka che me kunu se oni me konsele kra mo onda fom ba mi ntimi nka nche ne se bibi se na ha me it is me ne wo kasa nyina ukru nim de asie se sunsun bi ne woda na one woda uhu se bema nsuo aba wase ho se anajo de so feeling no ba e woda yenim no de me ade se one day bi na mi hu bibi sa ba de aka ne de uhu se bema nsuo aba mi hu bibi ba wase na nkasa fo bibi sade ne de science ya na me ye ne nti eto aso ase baby ane won ye to afi ho no me ba de na eye ntokwan ketenkete eba na me ka chem kun se e wonya abotre ne nipa de ye de a mfunso wo nipa ho na waka chem se enyo ono na oso da ya na be ma bi tine won se ne yele eno abeje ukunu so ka kire o sa sa na oka kire nti oka kire o na wo so no wahu se eye sa be ma no me yemu hye me se ne eye ade ne ye serious na enye normal ayibi na o se eye sa me so me ba ke sa be ma no woda ye ni mu na mma ko gina sa be ma na chi na onene ku nti sa asem ni si a within 3 days I was ye ku na wotu akoda fom penado corner ba nti me reading hu se me kunu wo me nchen a emma hwehwe ba ofri me nchen na aba nti one day bi one me kun e no koda fom na me ba panyini no me kofa ni free from beda me nchen na me bompa ye ka chere ade se me kunu da ho na se ade kro ne madam me de me ba ni gina se me kunu ade kro na amba ena emu hon mo sa ne me eye ntokwan kitinkiti bi sa ma ne sa akoda afom ena me de bible esa be gina ese me kunu eno so sa ma ene ejai ya within be 3 weeks mu nie eno kwa ne me kunu da me nchen ena esa baaye nti eba na me yese ne me de beba no ma boa me eno na chi no me ebrefo me kunu so bre no ho baaye adwuma ne ye ya me ton eniema adekwane yeto by scan uhu ebia me hyehye ne ma ne ada dooso no me ba bedwu fie no check a ndru baabia last year I started foforo ne ne ma eye enkoso ehwa na nsensem bebom na scan nyina ehye
sika bi a obisum bia untimi fanya hwe na efi unsako se no ne ma de titiri wa me de ba na enu na chinso ifo me ni me kunu hia me ti pins OSEI me ni me kunu hia me ti pins wo nu kunu hia ya na ye oya mpacha ba adokro ne ba de a me ti ede wo mba me kunu de ne de me ti bibisa eya wo ne nko a na chere se honamani de wo kunu de ne ya na ye oya ya te sese ebu ho ana ma se hyehye te se de ye de ayimekwa gu obu anso ana ma ya ase ewe me te se de menya menstrual pains bisa no ya uhu moja mi hu moja de ba ya na eho ne ye me ya pa ye me ya den na chere se eho no de nye ode kora wonte hwe ya no a na honhom no baso a ne de no so te sei ende me te de mi ko me te my daddy by me who say last time I buy say na say me wo baby na me kofa moli o se bibi let me who boys too be so mo be hona na me say Johnson de minti me Johnson ti me say me ko to Johnson na me see feelings na me te meni na me bo Jesus me bo nya me din so still na me te feelings so na me ni ate say check akran sana feelings na say te akọ eba etimi gina so saa meti mani kura meti feelings no ba mi hu obia wow mo okuna mane da se adwuma asem ni ntini mi se bia me kan obeka se ne me na me de bibisa ese no ya hwe ni sei abra na wo school mu ho no na wankasa da wo mpa so no na saa de no wo ho pa che de na me hu bi kra na wo form say and as efiti ase form 2 ne na me ye day student enti me ra form 2 na me koye boda nti hon na man ko prep a me koda obi bed so na terms dear him first term second term na third term no na minti min kai na che se ni nyina kanfu ano wankasa da wo mpa no so de wa hu bibia sa ni mo ko da wadamfo no mpa no so no efiri ho ko no na hu sa de no enti sabri no kasai abrebe ne ba ya emma biem fanse 3 weeks mu eni 3 weeks na ekwe na say Wednesday say Thursday bisa se si asunsuanso be na dia ma wana yare be na dia ma wo wase ho se sende white na ho ma eba epie etoda pampan be mo ho ana etse kokora ba pensi ne de enkokora pensi ne tembia mete ite pensi no ti me kunu ya o se na se bai menso minya ni je wo saade ni munti ya mintimi enko ne nchen enti sabri kura no ukunu ofawa ya on besaba papa no so no agene saa se ono ne nti saa pensi ne nti se me yese se ya ono so na ni boafu menso me pento kwanti ti just what the man ayo ya na what they show ni no wa priwitrim oh eya asemo eya asem kase pa saa de we koba saa no a esesi kasem saa adwuma esen kankro wa wo sei pacho 2 obi wo kora etimi sei na wo omra samwa Oforisuo bema yenwa bai Asem Oforisuo ansana meya no court ebe ko ne fe no ABOAGYE court ade hwan ko wo ai o su na kata krankan na me de na maye de na waye dru wa wo de haye kwan ho ye fe no ABOAGYE court ABOAGYE part 5 court ene ye ko ewadum ebi so ha me de be ma lawyer so de fa any problem say mo so ba me ma lawyer me nim de maye amanfo nche no nso ye wo ABOAGYE court na judge lawyer obedi ase ye fe no emba no judge ne fe no emba no okay court na ye ABOAGYE okay Oforisuo saa de we on
ya na ɛho asɛm ka no ade a womfa w'ani hu na woka ho asɛm no ya na ano wɔden na saa nkurɔfo wei no ɔno a ɔntɔ akɔmfɛm ɔnha dan onimpa mattress ɛda so nyɛ ɔnnɛ tɔɔyɛ pint ɛhyɛ wɔ baa yi ɛnyɛ ɔnnɛ tɔɔyɛ so tim bɛworɔ kyɛ sɛ ɔho asɛm ka no ɔnde ɛfiri o wobɔ ho ka no na ɔno wɔkyɛ na sɛ wɔbɛwe koraa kɔ nanka woyɛ firi a ka wobɛfa no saa hwɛ asɛm a ɔde ato ɔbaa yi so na ho sɛ yɛbaa yi aberante bi bɛka nde ɔno so ɔnam ne ka na gye sɛ ɔkɔwura baabi na ɛba piɔ yɛ sɛ ne ho asane no maame mpatwɛ first of all sɛ busa kakra maame ɛberɛ a na wowareɛ no memfa no sɛ na wode bɛrima de ne ho aka wo da na wɔ boyfriend ansana nti saa time no na spirit ne baa wo so saa no wo boyfriend no nso rewa na wase hyehye wo dabi me kunkura me hu ne foforɔ no yɛtena fansa 1 year mu okay ɛna menyi sɛ mba panyini no starting ne de na mente saa ayi no pains no okay ɛyɛ wonim Oforisuo saa spirit no ɔmo yɛ ahodoɔ bebree o ɔmo dɔɔso ɛwɔ de obi aba a wɔyɛ obi wɔ hɔ a ne deɛ no sɛbi obebutu so a ɛna ɔnya fɛlɛ obi wɔ hɔ nso a wonam wɔkɔ nyaa na ɛdɛn ɔmo di w'akyi ɛno na ehu no wonam ɔnyame ampata na ubu pakɔ ano ɔden na ya na bɛrima no a ɔwɔ nkyɛn na ɔbaa no ɔwɔ nkyɛn no sɛ ne sunsun mu ɔden a na ɔmo atwi makua asra bɛrima no ɔbɛrima ho edide bia wukuru no ɔbaa ho a na wonya problem ba bɛrima no nso nte aseɛ da meyira mate sika ware wɔ ada na meba ho a ɔdo ho kamemen kyɛ sɛ ɔmo pɛ sɛ yɛ ɔwɔ yɛ adeɛ bi na ɛdɛm ntam te na onya kwan ewisu saa na ya na obi si bibi ni baabi masa nto a wo de kase bibi ni baabi wate ade we fititete ana adi nipa dem saa enim oba na enim bema obi a oyo befa wo na most of them na ya na wo mo a wo bere na mo ka bibi obi a be kire na dwen se drum bi na udwale abonten ana se school mu kura no school a ukoye ebi kura na nipa no mu dwale bom na ehun nsam na ebubuja wo hwe ya nsa na ade o enfiri so kwa ka na wabɔ no because obi abɛkyerɛ de ɔpɛyɛ ade na spirit asɛm we minim se yawie a nipa bi ɛwɔ ho akwankyerɛ ɛnde bebree bata ha de ɛnde bi ayɛka ya na yɛ me ya namba de tudwa obi te fie ade hwe no ɔfɛle sɛ obɛba ɛde wobɛkɔ wo mo de bia yɛtea mu nti ne yɛbɛtena ha wo mo a mohwɛ yɛ no muntie wo akyikye ne pinkyɛ wo nkran wo ko wɔ imfa wo adeɛ no spirit na ɛha wo no asɛm na da wo so ɛha wo no yɛsɛ mu nti ne yɛtea nipa timi tena ne to so kyɛ dodo tawa ma de ne yɛkɛse wie afei no aba sompafoɔ yɛse saa deɛ wei sompafoɔ tutu mirika bra na Oforisuo mede masɛm ba wie no maame aha nkuranhyɛ so yɛhyɛ wo nkuran a ɛtumi yɛ adwuma yɛwɔ nkurɔfoɔ mo yɛ saa na ɔma wei inshallah bibia betuma yɛ de ayɛ fine but onim adeɛ ɛsɛ sɛ meka kyerɛw ne sɛ sɛ wo problem nyɛ sɛ kura na woteɛ wodwen na yɛ sɛ wodwen so because wo a wone wokuru nɛte wokuru motena ase na ade ne nte saa ade bia wode ma no ɔba ho so ɔte aseɛ na adeɛ ɛɛtan kora wɔ mu sɛ ɛsan ma nka adeɛ pam bɛma efiri ɔbaa ho ɛyɛ saa de no number 1 na meka saa asɛm wei so ko ɔbaa ho ne nka wɔn ho a ɛpam bɛma kyɛ sɛ bɛma sɛ be preduasa onim so do onim so pa na ɔbɛkɔ sisi a wo ne wo yere nɛteɛ from the one mo worry bibi ani hɔ ɛfɛ de yɛ dan me ba ho a wo de ho ka me ba ho a me tesent ɛyade bi a yɛ spirit bi a ɔha adwen on to confirm yɛ bre to ko wusu mu bɛ ko to confirm na yɛ Oforisuo mu to confirm kyɛ sɛ ɔmo do mo to confirm ade ya auto de bro no adwuma mu a school fees mu ho ai pk mu friends ai me ho bi mu bo de ni bi kyerɛ me so why na ya mu to confirm saki mu kyɛ rocky mu to confirm omna samado sa spirit no on to bi o ha bi
Tofia kwa miam general manager. Sa no to kofi. Na wana tuku. Meche se, usro kama. Makao de no. Osu kan to kofi. Asa u to kofi. Software ne wadwuma mu ha. Pokwa bra, wo to kofi. So, afedo di fia beso so. Wo di fia so. Manager di to kofi. Na sama ba so. And so Friday bibia timisi. Sa no ma wo mu nyina mia nwa ya wada ya friends a o man hene. O to kofi. I confirm do bia to bi o he. Eye nam a 7 previous eye nam a obi ani jom. Sa no ma wo nyina ba ya kire oba o yira ne nete. Na nyame ampata. Na wono a wano ampam. Na wo ko ho a na wasa de ade abeto yire so. Na wo sa face problem. We nyame ampata. Me say anhwe ya waliguo ne beba because I started boboba. Ni shaka rade se waba. Anu odi o. Ya ka ne sa no ya ni yemfa ya ni hunti. Hwe ebi mu ba ha ebi kuta beben. Obi ho ma de wo sisi no ba no. Woni ukru da ho. Wote ne ho kakra bi na ye besre. Asem we ya. The mema na times you do maybe omubufu. Want to know a swallow from paso, no kwada form, want to know a piano, a idea be a mummy reni. Okay. Also by what sister or down any crew banwa. I don't know or kwada for manuaba. What the tower? It's your best way, Nimdi, one more side to me, no, minim. Odi for somewhere mo sebe or more, obia, ya de fa, obia and camum, and I'm doing some quite. Okay. Near your bay or mobocra. Near one. Na sa adie bia ni wani na ka de adie bia wo wiase bia na chiwa de ye de beka no e wo Sompa mame kan akoma to ye mo abrotia Oforisuo be mame ra ho o hwe ababa wa ya wote ye anka onyini pi ana nyame aye na dom a nka wa sha abrabo ase wanya be ma bia waso ni mo na nso hwe ade a eye nyankopon fe na ye bonsam tan na Oforisuo mame ndi nkanka nchen so nka na komanto ne yem wabefie ewiase ade bia ni ho a ni na chiwade nyame ya adomo a enkosi next week no beba ha ba bedi adanse de mpese me di nkanka kire no bi se wo ya papa no masofo a on se nyame dwuma na obi ane ba bia wa specialize ye nim enkofo a wonom so etu sa ne ma na se a ebi aba ma ye de o makoho ama nyame adomo ntino sa de na dwane mekai fida dem wusu so bekai ababa wa fefefe bi ba ma eniema na wakwa akogige no na nya asem keto nduro ni ade ma opake ni nyina abaye but asidan kanya nkopon ofa papa ba akoso etu sa de ono kura de odwonso kura na mojeba na se etime keka na wotiti ana emojeba ne ho kura ne ho na sei no was spiritual marriage ni bi na mamen kan nche ababa wa ise ma won fa nkohye se bi a wono de sese no ho se empa na okoda so e wo school mu no eno na yesa na we se no di nkan ya futuo de ama sukuufo a wonom so esua de wo suku ahodo ni mu no se sabi enya obi a de na ye fa ye ho enya obi a mattress ana se obi a bed spread ana bed sheet na ye daso ana ne pillow na ye daso ye ko ye suku especially sa senior high schools ni mu a obi wo a we atado bo hu se otimi kula gi ni uniform hye otimi gi ne mpaboa hye obi wo a otimi gi obi amu ase bi o de andi we cramp no otimi gi hye adan ya one ne ho ye pe adan ya ne pad kula no otimi ne medi asa wo hu se wage obi de enye fine ni nyina mu no obi wo a wo ya de bi anase bi a o spiritual ayi bi a obetimi de amount enti yes re ye nuanom a omu agent te ye wo SHS na especially one na ya na hia me se omu nhwe omu hu ye na de ekoi nyina no ye betimi aka se ababa wa na okoda ne bed ne so no bia ono na wo sa spirit na sa spirit ne ababa wa ne da na that time na bia spirit ne ba ya na ababa wa ne hu na we so occupy we se ne dabre ho no na wo fa ya wo ne no eto aso ho eti ya ka kire ye nuanom se madaroma eya mo nhye sa ne ma no nso mfa maye na bia mo nso fo so sa spiritual marriage we no sa honhom no nso no mehwe movie bi ono krampo de eche se be ma bia obenya ne bia no se be ma no enhia na ewo se wowu
because spirit ne ho so one oba ne na ma ba wo se otimi eyi ne ho bi okro yi ne ho adi ma ne won na won da ye mu anase bi a eni so ai so order no I say vision a type bi sana wa yi ne ho adi di a chana man abbo no kokose ontwe ne ho free ne yere ho fi se wonim so aba be fa ne yere enti ya no mu ya ne ma nyina se aho kire beba anase abribi omo di abufu ahu hia bi ekosha be ma ni mo ba no te wa na aho ye be ma na hye afebo ntokwa nketenkete we se nyame anya adom ene wo ka na kuma man tutu milika ba ase no ma ye be kire ne ba bia ma na kwa wo be hu ote wa na wade nke ni gina nka begu ebe wi asia na ya de so no akwa akọfa de ama ne ho bibia wo na chi wadofo so be nkasa ma me kasa anwa nyame ya adom a me se free ne enkopem ne na awotwe no ababa wo ye besa ama na baha senum minim de America ye besa ama na baha amode adanse abent no nka na koma nto ne yem na we nya adesua de enfa ma afofro nso se be ye ahonhoma ne nam wiase no ye betimi aboye ho ban e de free wo no ho me daase kaka na say ajemen sem kra na sadi we enema ekoso pa ekoso on say yeshishi bia e ba fiase kwa yeshishi bia last because e kan ba ku bi so de sa ye wo fie no ho ababa wa fefefe na mame ye bu kan de ne hu ono na ma wi akora no a otimi hu sa de no so on e me cho sa enema honhom se mo ekoso no se me ka cho se fie no ho a so kai a akwa bi so da ho mo na bibia ba hwe ni so okọ anajo bi eda no okọ ne mpaso eso da wo tonku na ni kuni sana na so tro su pau kwasi ya wo da sa ye den sole na sole ema oba fie no ha ho no kra no no da bench so oda ho na ni kusa na su pau ana ko fi bench na so to fom na ho so nim so obeda ma honhom ahwe ni so a wo ko da sa ye den yes akwana na ye wo se okotra ai bar station ma ade eche no aha yes onna o da bi so da o da asamato no na o hon mo ka ye na sa nipa no so no na last o ka se o da hon mo sa eno na madam Fotome wanya ne ba bi ko asante mampo e boso bana no o se ya ba wiase ya ba gi ani so kama o so da ho sa na ni ko ni sa se aye da ya se nya da ya so na ni te ye no na obi di nwan homa aso ne mene nto da mpa no so na nwan homa no eso ne mene da mpa no so wo no mo ye di nwan homa so ne mene ono na ba no se mi nipa kese o enso mo hwede mahi da bi na woni honhom di ase akese no de o yes aye de honhom ni wu di ase a se fra kwabana bo ache ye nhia no na kwabana na pepa na ka bo ache because the way wo hwai no why sesebe ahoma ye hata so ne ma no so ho ndi akwa no nwan homa no so no kon no ono oyi tu ho no mu enes na oyi nwan homa ne sa ye de nipa mo de ba be ye wade ye di nwan homa so nipa kon kwa okay so ho enti eye ne ma bi a ekoso papa na dodo na ho awofo mo mpaye na asa awofo mo mpaye pa school no ankwala ne kono uko school mo ho obekwa akohia bayifo ba obekwa akohia jimini ba okwa akohia nyansafo ma eye nipa kuo ene emiti wo mu school mu omo ko boarding no na ho no na gay sem ne any lesbian start free ni hini wo ho yes school ho gay ho no na school ho no na sa gay no start ye enti eduru baabi ne se oye parent ne se oba ko baabi a unhia mpaebo ne akonkyere pa anya se bibia betimi esi wo school mu ho no wokọ alaba atinka ho no a enkrofo ya o ma ye condemn ni ade dodo no free school ibu onu kra university no akwa akohia ne nanfofo pure pleasure na ema no bisu na uzui ema no bisu akromfo pant besiaba pant besiaba kra no obi asini dia hata wo no otimi kowia edu ba bia kwa akohia nkwanhia yes so hu enti mesre awofo no mesre eniama we me dem start minim I know say start wo school ho no so hu na meka ne say nana be ma no so mo obey wa mo no na sebe wo yire utwotwo mutwo oba ne mo na mani o bet me ba wadaroma me ba o action speaks louder than words
tio obana first one ne da won ti pens bia na actually no woni ni hia mu a o su wutum se wo ba yi su o dede yaya na adwene ko dede yaya nana eduru ba bia ho ye wo so yi be ma no de oba we ko kasa ase no che na asem besi uti etu ono eye o e de wo de ahye ne ho meba e na oba no edi apinisi e na difference no be hu enti sabe meba o woni oba eye bibi na se ne da hu o ne wono ofu se na adwuma so ani be ma no ofu se na adwuma so ani sa okay ye mfa ne sa wo pa busa aberewatia aberewatia de owusu kan ai betimi so krampo abase be ma no betimi anya adwen bi se e bia na yire ne kola e fa na chi e nsem pi ana e bia ntina wo ba ne nche na nse na e bia wo hwetwetwe ne wonsa because oba start say o fa ni kuna chi abon ni kunu na e ba ne nchen a na ni nje se oni ni behia ana se bia wa sheda na won pese oni ni be din hye mu wo ana se bia se bia ye ne de aha bia e ye o de bro so ahu wutimi ya sa I was tears for joy. And then they say, so what you say? Say, I hear it. I sign it there. Blowful. And your friend the ya. And the side now say, if you grab a red nap or no, or bear man in himself, or did you man? Na make a want to sa pepe. So now now on so e huna mane. We no way that. And now it's a tamane we as we no girlfriend be that. You know what sama so mo fa sa tapo kuna so unu oba ye business or yes e ma unya umora ne koso ufu se wa dwuma ne so ani etu ono no de betima bua ne 40 said owusu kan de chese bia na obema no ye bua ne 40 na obai aka bibia che na oni hu bi sa ofoso me twa no abaya de ya wo kan wo ho ni kunu na waso ho se bibi ha no ye wade bi wo ho akwala bi no ono monkwan a obi beto no osu no ose na hwetu wase ada wase monko na ya hwetu go ose na nkwan na ede ne ye wade bi wo ho aho edem no otimi ni be me de ehye bi wo ho a eye oda bro so ni bi wo kula usu ye woni ma na bi wo ho a ne ho sane na no ya no se ma no she da no ya mpa nya sha bi a pretend but ye wo ayi pa wo ho ya say no ya na ma no she da no ya mpa e bi shadam se no na wo ho but obi wo ho a ne ho sane na eya na da ni so ne nkekemu oti ase me maba obrem kra na me yes ade ni bi and they normal yes obi also so aya na odi biti be ma no kwa and we pretend so enko ba bia we say no tiatem ni ade na ya na bi wo ha wo so bi wo unya nu ba bia yi ne wo apex ayi e ko ba so je dede ena fie ko ba keke no ma bia ne wani agisa na wo ko ba na wani ji ma asem sa e ko ba ya jasa ade wo ya kwala wo suspension 2 weeks ekwo ba se ne maami na nugusu a wakasa ekwo ba ya jasa o so ofoso abrati ade ekoso edem no won say edu brebia ya na wudru wo apex level no na say unya orgasm na ena ya na ntiatem no ne obi wa wa esu ne ba but obi won so ade ya na pretend no wotimi say be me wo hweda nya adwuma bia ebia 1 minute kora ma ya na say wo hweda nya obi wo say wa kekemu fun bia no wo kekemu ne ade mpesa be mo ne wa ase no mama manfo ehu say de ya na city na be say ne fie de ka wo ye bibisa no akaye say enkwachire won bibisa on ya na sa but the ye re one no wo ba wo say on start prekope ne honam ne ya no noko ase wo twetwe ne mu ase wo fon be sheet ase wo wo ne nan bi ase ne honam ya no na nyame apata kwa onesa wa hye kwetimi tutu ase ebi wo wa ase ase wo twi ne tirinwi bi ti se experience is the best teacher yeah experience yeah na experience me time no na me time na abewati e so na ma kwa mo akasa enti me time na wo hye ne sa eto de wa no sie no na go de ma ne nkasa ma enti ebi wo wa me hu se owusu hwe oche sa me time no wo ma me ye no ne here sa no enti wo se me ma di wo hwa de ye pretend wo mo ni da hwa wo be hu okay won say edu bla wo so ba no na wo kire na wo hu obi wa nya hwe bi wo se me ka say bi wo kona wa so mo fun be sheet won I saw what chini tirinwi bi aso abodam bi wa ya no ho basa bi won pem okay be ma su kanta kaka to aso ba ya ko ma yina frim ya bro so I say
your friend is saying enso hia gu ho no na bia mu awotre na wi abo anase wo de enchini so anase bibia anase wo de mame nya se wa yi awie no ase yo mo de spirit gu egu wani wo huna mane eya no sa na ya na ehhehyew te se obi a wanya white anase na munyale wani bi no sa na ya na experience ne tie wo se bo wa ehhehye de sa se be ma ne be ma na e ba ne ho a bo ho afa no odwetwe ne tokọ ekire mame kafra wate emu ne ya na ye hyehyɛ no I say kuro da ho ne yasa ade atwum no enti ya kaka we no there level ground oh I am there level ground me ma me you know na ma me bo aye ne basasa no me time no but is that time ne bi wom but wo no kwasem nie se bi oba de wo ne tena cha eduru ba bia wo ye ne bibi ne se ye ne da ye mfa gronto nke hu experience no oh yes nema bi se ni ya che nti sa na tie be ma no eduru ba bia omoa wo ba no enti wo de wususu se obi wo ho ma se de mame ye bo aye ken eye ne de no otwe be sheet no ye eye me ya ene sa ne ma no se bi mu fa nche me wo de kan se wo time no me time na wuti wo ye sa no a wususu se o ye eye me ya ne ade no ade no wo se ye ne ye o let a twifri mu anu afixe o de ahim so wo ne me che no enti be ma no woni mo ba no ne na tena che so ohun nti se enka ohun but enya hwe yemfa eno ensu honom na ne tie ni se obai wa won kwala asen mienu misusu se honhom ne de ba ko anase mienu ko betimi aye honhom ne de omo honhom de wo a ne ba ma wiase no wo a ne ba wo honhom omo ntumi nwo ho omo wo atete sem na adoma kuma sem kire se honhom no wo a kwala no wo honhom ene watchem ho no mo ye omo so so chichi mo back door ho no mo ntiye me de misusu se wo fa wo ba wo ne wo ndi misusu na ma adwe me se bia enkwala mienu no ho okay na ne etie ne se yesre ade ba ko yema ni gine se honhom no bibi betimi adini su nkunim okay senti ne se oba ne se edru baabi se honhom ne beda ho no mo a na wa five bible se me de bible twe kunkun ye gina hyede esemikunu so ahu na honhom ne nyeden ema na kire se eye dan an kunim de betimi ayeden aba so enti wode abedan ye ne die ye besre na me sa aka na masisu biemu se awofo mo ma ku school no omo man paibo anaso omo ko babia nipa dodo ho no a wo kwa kohia nipa foforo no omo man paibo ne akontwenti wo mo anya sa wo ban be kwa akofa ade ye strange e de abafie okay Abe Herbal Clinic or Tano so apatrapa na Dr. Professor Bese menkancho say ya de bibre bia de free triso ekosi unase fabre na so ye tia no fa habai enkan efiri se haban nyuro na wodi edi ni djuma na haban ni mami maame no so enim haban a enya asem ketu akra kwaye bretuom na okọ na okotitini nyuri na woba na wode besa yade na wode so emfaso no ene na ase ni nyina makrupo twedi apobasa yadom sickle cells no eye yade bia Dr. Professor B wo tu ase ni enem san yade bia da Dr. Professor B tu ase na woba wokọ afikyira na wutwa adwo eno Dr. Abe woba wuntumi ngo eye fibroid ena da oyam ye hwe ne yama waduro yemfa sekankan na yade atu ase ede amount Dr. Professor B kwa ena wode haban esayade na wode eso na ase no ema krupo twedi apobasa yadom yekwa Abe Herbal Clinic Dr. Penny wobehwew na manyoma akokai ede amount na wuduru Dr. Professor B hwa wado fanfidiem scan ne enwoma hodo wotwe umoja wojonso ye de fanfidiem ne ahwe yade no ankasa ansa na ye de enuro account tano so apatrapa ena odini djuma ye fra Dr. Professor Abe wo homandi so 0243345392 0243345392 ana 0506460208 020506460208 yakotana so apatrapa ne yakwaje ayaresa Oforisuo Samuel Prayer and Counseling Center
Odifo Samuel Prayer and Counseling Center. Aweye brem odifo ba kope na wo wasantemem Ghana mem and wiase fa na nyina wo manfo agina tum. Ejaba family house ho and jakoko na so. Odifo Samuel se ka wakoma to yem. Ka wakoma to yem emma bibian how say ye sunsun mu asempa de. Sabre odifo ba kope ena amanfo agina tum wo komensia hembobo anu a ejaba family house ho ena amanfo ebufa so na wohwe won hyebrem na wanya ano aduro sede beya abrabo bekototen ede ama wo mo akwankyere mu omre ena odifo Samuel obehwe na wode ama ho na wagye wo free wo mpunkyerem eyayade eka anasa nimguase ena omanfo de amawo yade kronkro ye ahometio okokofo no che kokwalebu yade inkoi so doctor pani se kofie eye sunsumu yade de a nipa ba ko pe na metumi akanfo no na mede na ma wanwumrei eye odifo Samuel eno ena jakoko no so ewo mansia hemboboa no eye cost asema na ye ababa wa we ya wote hey waye lucky sunsumu awade spiritual marriage no eno bi ho asem na yeken odifo Samuel tenete wotenete nya asem keto akra eya kwantu sem adwuma sem promotion ba hwie odifo Samuel be mo nya postu a ebe ye onwanwa kra be ma wuntumi nwo a yefua ni kirem odifo Samuel ho na yenko gya kwankyira emu omre na yatumi awo na odifo Samuel se meka cho se wonte asode ewu wonte asode atia Koran ne Bible kan ho asem eno so onye maw kunu mame jobi yire wonye maw kra eno tinya komansi ahembobo ano na yenko gya kwankyere mu omre ewo odifo Samuel ho ejaba family house ho a ho ena wodini juma 0504 588454 ana 0265 441995 ana 0578 405519 yekomensi ahembobo ano na yenkogya kwankyera emu omre odifo Samuel nko a ena betumi agye wafiri womponkyerem ene jadewa enu eniaduro yekodifo Samuel ho ena beboy Dimpa Natural Health Clinic na Dimpa Natural Health Clinic Paul wa mantem so dikamfo wosene won Dimpa Natural Health Clinic Paul wa mantem ye wosne dikamfo yenko dimpa ho yamkro osano dimpa nko a ene wo anu aduro na abasobodi a emfiempinu ene aduenu baako emfiempinu ene aduenu mienu dimpa jeje no enya asem keto akora na adokotafo nyina hu se Dimpa Natural Health Clinic no wonu kuto ena osa yade no wotumi ede aduro kanoma asietu deku na asemu a ede wom ne se wode bibiduro nko na de ni dwumo na bibiduro didi dwuma no emrofo bibiduro no anka so ma ye fira brochira ba no ene ya haba ma no wono so atete bi wa ha wode ni nyina ba kansia ni se ete na watumi ede atu yade ase na osa huduo biada otumi etu ase na osa no ebeba ensu otu amframa dikai eno tuti be ya wachi bremo wachi dompe wokoko ya wo ya mututu ni nyina eye symptom a uhu ahweniye efrise na osa no na ebon kaya ne sa na ukodru na so ye ho a detox machine no atwifin detox machine no twifin efia etwe no nyasem keto akra na blood circulation machine no ugina so a na ewusu kikikikikikikiki eno na wusu no omra samwantumi anyina so a yede eba ye no emoja no bedi afurusa ne kama na masache no odamua na emiemian masache no enyasem keto akra yakwo Dimpa Natural Health Clinic or the chamso na Relax Towers second floor ho ena wo de chamso Relax Towers abrosa tenten no uduru a oto ani hwesoro a ya twesoro Relax Towers eno ena wo furu koduru soro a ubehu Dimpa Natural Health Clinic anase sabrosa we enkane no health insurance menhia ho ena no omo yakwo ho ne yakogye ayaresa seye osanko ade a yakwo na yade bibre biada nso no kwa obenya no adura ma no asayade ama ho ato 0245 118 434 0245
118434 and 0246 744 744 0246 744 744 Yekwa homano so na yenne ya frefo no so enko na yenko twetwe nkomo na yenhwe ne yempe ababa wei esanya wabai ne poma sibre na yenko computer so adwadi mra ansana yenko computer so adwadi mra ansana yenne ya frefo no enso akọ twetwe nkomo yenko computer so adwadi emfamra Yekwa computer so adwadi eba ansana yene ya frefo no akọ twetwe nkomo yenko computer so adwadi no mra na yene ya frefo nkobo entwetwe nkomo Deeper Natural Clinic wodi atwa group a clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akirem wo ho na wonya wayaresa na won mo etiapa na eye Abe Herbal Clinic yade ahodo a Abe Herbal Clinic edi hu dwuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye eniso ene de ye honhum nyina wo de bedom Abe Herbal Clinic ya won mo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo Abe Herbal Clinic wo hwehwe Abe Herbal Clinic akira kwan a ye wo tono so apatrapa new site ewo Kumase wo betumi so afre ahmatrufo 0243 345 392 ye honhum and obi de yare ato abrabo so amesebra Abe Herbal Clinic ebe boa Abe Herbal Matia Kaniso. Wow, what a quality sound. Unyumimu de papa. Na studio be na mau sound papa say. Eye Sompa Recording Studio. Sompa Recording Studio. Omo de abefo mfide papa ba. Omo de bo adwuma. Wo de ti. Je na maya mumbo mi di mbone sada. Nyeme bia enya mo fe. What a wow. Enyum type ben now ye. Eye reggae, gospel, high life, hip hop. Any bibi bia efa music production. Omo ye demo, master demo. Any masters. Eba ne jingles ne voice over and so. Omo kwadare mu pa. Na wa ye unyum na wie no. Omo production team a. Omo twa high quality music video. Omo dwuma so de. Omo fa niagro. Se sia no ma yate omo nsa free ho. Hwehwe Sompa Recording Studio. Wo Kumase, Swame. Wo Sompa FM abro sign mu ha. Fre 0260 994 387 0260 994 387. Oh man, ya woman. Oh man, ya mama. Kenyi baby ako. Abusia, medinde nana ya obo amalibia boga. Yenhia memenda wei, ene memenda bia. Anopa no nsiampa mu kosi no nkron. Ghana fapem dwumedie so. Bejiri pa se Ghana ni bia pene maye. Anu nti se oye teacher ni, oye driver ni, oye nsamtweni, oye sofo, oye imam. Fawaso na we so mfa ne sekan. Ne hwese ye bechechire ye my Ghana. Yenhia Ghana fapem dwumedie so. Memenda no pa bia. No nsiampa mu 6:30 ekosi no nkron. Ewo Sompa 93.1 FM. Na omayi be ya ifriye nia. Ago when wo ho eno boachiwa na abedru no me doba say the 2M Express ama wo na entientia ofie 2M Express ama kwentu aya kono omudi omumreso omuka ne so de emo no chiao pesa me ba na mefunadum na sumenya baby charge ne wo ka ne mu ampao 2M Express omo qualified and competent drivers omo ye adwuma na che na sania wo kasa nipa ho kra no e ma onya hotoso wo mo adwuma yem na ansa na omo de ka besi kwan so no ma hunu se chimato bia ni ho 2M Express omo ye adwuma kwa Accra Takrade Kumase Sunyane Cape Coast any baby bebre nyumakuo schools anansori amoko excursion omo bus papa omo de manhan mo so amoko to parcel bi na ode mane make am for 2M Express amo bibia fre 0280 002 020 Wayo Hello dog. Oh wayo we just watch it. Dog we try one get to attention media. And wayo si pa de ye ntwa movie wa ha o nti omo kan nyame so o munyai de wayo si kire no. Ego ye ntwa movie wa ha.
No, go challenge now, of course, now. At the posse, because Omo be a rap to you, who say Omo Gassi. Hey. What's a wow moon now? Be an answer, wife. But your wife, no, Funny mammy. Funny mammy. Dog. Hello, madam. Dog. Yes, madam. Right. Almost all mammy fans, but you know, the marking scream no crowd. And no, dear, and come home. Now, what's it about 5G and young Ama and also be in a rap? Oh, is there so young Yatuni Nama and also I can't rap? Enformansa. And yet you. 5G. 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 Is it also be rap? Nancy Ansana, Obeto Yamanameboa. 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 na yene yahwefo enso enko twetwe enkomo every say dwumadie yene wo mo na edie. Hello. Hello. Yeah, hello. No ajo. Pani majeso. No pum ti se. Adom ni hira hina free wudin. No ko ben ni bi ene. You. Yeah, mama. Hello. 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 Pani Paudin baby are free. Your friend was coming to free tafo. Okay, Oscar. Yeah. And never be also. Jana if you have seen. Ukona bi vesi so Italia shawo and then you may be on the Pia Bontain, Madame Fortiani Midi, Madame Fortier Misre. Oh, never one I will be as and anything and yet to say so. Never do what. Yeah, we follow so and Clara, yeah, into a move. Oh, because never be bringing in them. I want to hear that, you know. Okay. Hello. Panipa, my way in call from baby are free within. Okay, say free. Okay. Now when I move, now no diaco. I break now. The division and I met that's why I with a more family. But that's Bema. Maybe any sa. They are for fine so. Okay. I get it pina. Woman, an MP. I did to tell you what you are on pay. Didn't matter from here. No, for about the man. What from about it? Although from home come. For me, they not on pay. About her money. Okay. Yeah, there is 7 days and no, I don't know. And yeah, this is why. Look at the common COVID together. Okay. Okay. More firm, I mean, you know, but you can come more Empocrano, your numbers need to go now, so free be why. If you say, Yenemuna, na Edi Jumani, I are a Saba, Yina, Yasu, your home, a betoying. Okay. Hello. Hello, what's it? Penny Udin, baby, I'll free. Mediana for your do jobbing, when you do. Okay. Then you can say, well, it's some of our media moody. I'm a COD for programs, so I don't find some kind of began. Now, Metiasi. And we say, I will do maintain the Cocoa Roma. As I die, Metiasi. They are welcome. Okay. Yeah, that's it. Hello. Hello. About Powding, baby, I'm free. Hello? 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 Penny, baby, I'm free within. Midward Kenya Sabri. Okay.
program na mo di kan ye na pese na kan kakra ye twel ai na mo ka se bia be mana ne obu ni ku ma no dia onu so ko ya na ni kunu no ko ya ni obutu ne gere me a nka o mu mi ansan na ka me pamo bia ka me mpemu ka kokora na ba se so ware ba ko David me obo me ma me dia ana me bana so dia bre oguma gan ni dia se ne ne mo dia mesa ki mu nyina okay dia edi kan ye no oso no dia obesa ki mu nyina ha na ye de ofre no nyina ebesie abrewatia so be ma me da se na ye kwa obi wo ha wa na asa ma na ebi bibi tete wa Asem Mpe Nipa dwumadie so na wasa wo de ba e wo Sompa 93.1 ye kira kwan e wo Kumase Suame Sheffield station ye ne no e na e share fence enti ya no abomodin aba na se fremei na ye ntimi enjo so 0546 883287 0546 883287 and now says 0243 58 another 58 78 0243 58 58 78 and now says 0552 0955 93 0552 0955 93 emu bia be frɛ bia no ye beje so ye kwedie yan kasa ye nua be ma mofi yan kasa ye nua be ma mofi ono ena Sompa online woye editor ewo ho Eric Murphy wo se ne wo fa ase Elsa Lydia Boache wanya emfinhia no enum enente no ose wo sre twedi ampon kwa be basayi adom ne nhra ene ne bambo ena edema ne wo fa ase esa yakopon koso nhra o ma onyini che ya hoden ne apomodin wo mie wadwim na nyansa adom ene nimdie ehunu esi ase enhya wo marade favor eni wani ba bia bekobia no standard tonte no we enua be ma mofi ni dia wo de ma ne wo fa ase esa Lydia Boache eno no foso kaka wadaroma ene ye weekend na ye kwe ma menchia ofanin spetting pom ofanin oye na ngrubu sumfo me wofa preko peno no ma menchia no na menchia obapa hanadaku sergeant hanadaku me wife me twetwumuchu Aswansi police station obapa mechiao na I love you. Okay, mamenchia nana du ewo Asante Nitin Abiwa Royal Bretu family ebusu pani enono yenchia no aha ena ebre ebema yede dwumadie we nyina esi thank God it's Friday enuti obia enko na onkodi ne yire aduane na watwi emu confirm nam na tapoku eni abudi abegyina omtobi eni lutakin mu nyina omtobi confirm nam no na ye kono na ye de enchia esronko ema Tarawa Media Company adwuma ye ni bia so bia enko home kama no hwe ne ho so ye said ye beye se ye betumi aba na bibia akoso toten ote omra samwanka abrewatia otenenka odifo po kwabena ne ho edodo no sa ena ote bema usu kantankranka enka ote bema usu kantankranka enka aboafo no eye oyukoba ote no boju oboadwuma kama enya asem kra koba jesi oko MC awa David ewo ho sa ena yimani Christian omobo adwuma kama na me be kono pike ena ebehwe akiri na nyame asem a enso enam kwanso a eba kofro buofo mpa ba masuketu am yipebre na sa ya aboagye foso nintin foso me ena metra dwam na me dia Asem Mpe Nipa ede ekobose asase so no Sodro drivers yenam touchline kwa wakurafo kwa adwuma wopon sa ena ban adwuma so no se wanko pension ahomdwe mu a obehwere won kwa osaya aboagye me ne mapamfo yekọ long time Taya
sisie de kwase wo nko ade a eno ha ne Sompa FM Asem Mpe Nipa dwumadie so asa minu ya obi mu kwase a say ya sori mu say ya wade mu say ya dwuma mu say ya mpratwem eno ha ne Asem Mpe Nipa dwumadie so Sompa FM 93.1 dia seba ha no bia ofrem rante hin na badwafo awo number so na yehwehwa